take advantage wo ababa wa no so because na obo Eric bi di Eric no one number tena say oh Eric no number hello Tupac Udin pa de say ya fra say Papa Mugi mepe udi e wa ID card so Papa Muki na ohoye menso me hoye pa na me hwe wo mfie na wadi be say oh 44 years me pa cho ada ma waware na woni oba bi te oh girlfriend ono konia oh he ono ojo ma na me po na ni ga na wo ye adwuma ben tu free Togo ba Kumasi sa obeye carpentry work aha me ewo na ede na akonya ampana wo Togo na uni mababa wa bia your friend Victoria Muzu your friend is saying ai wona no waba obubua odi akawa nutu mama wa bisa na asem wona no waba envies eni 5 years akwala na di 5 years kwa be so na fa so di hia no na wadaruma iko krom okay and you 7 to 8 okay Banana kwabna fo nyina happy birthday anne onim ze wa wodadru enye wa wodanko a na emomada ye de wo enye sa wo krada ebia ye wo birthday entino ene abnafo ai ene kwabna efo nyina me mamo happy birthday nyankopon hira mo na de bi adwa o ya adwa on na nra na ye birthday mboa oh happy belated birthday oh why ye fe amimbi o mike nti ukasakra nkoba yenye ndru ho ebusiafo ane Akoma 87.9 yaba Akoma mu Nsem na ya majimeja medemu nsoso ewo Onua TV enti baby awo bi ahwe Facebook no eya amon share na obi nsoso enya bi enhwe enade na mewa mawo mese o wonkwa o wade nyina eni daso ewo homo obi otiase eni daso ewo homo obi a owonkwa enti ene se wo wonkwa hu ne se eni daso wo ho ochina bi anasa ochina nsesan ye betimi aba na emom heya ma ore mfise nonsia ebompre no enti nonsia gba anopa enwumre nonsia bebo no na Awurade aye nsakiraye enti ene me ka kire show hu cry ai wo sorry a wo wonkwanko ade Tachramada wabodwemu na wutime keka ho no hune se anidaso de ewo ho emount ye susubu ho abomfia susuma wo ren hu susu di nkomo bebre susu fa wano keka abemubu nsem etoto ho so na anidaso ewo ho emount metiefuo pa mahwefuo pa memo bibia akwa babiem ewo Akoma mu nsem so producer but na se ne wa aseda kese pa na ve na atwetwe pimpinis hwe akokora we pa
Hey, na ka say o yes a man say boy ana. She say dey we free mo, we sugar daddy. We ni so na ye sa. Me mani so na ye me sa. Etiefo obia be kai sister ni din no. Linda Frimpong. Me patra na mo yi ni video na ma obia kai obia wentie bi ana say obia ni refi last week ebia na obi refi no kakra yes sister na oba ye na wo how kakra wo how enye kakra na ade bi sabi afifi ne to na ye kese ne to ya ye pe ye dwa to amo e ma mo ye yemwa ewrade nhyira mo obi bia wotu ni botomu e contribute ye kasa ye damase ensada nyankopon onhyira mo na onye mo kese bia mo yi free ye bia ewrade onhye ho mama etiefo onye mo anka ye be ye den na update e wa ha enti yenko ye producer ho na oma ye hu de ko producer Nana adwuma de sa wa na wo hye akire na wo kamigum na meye na ya sister adru sen yo ma enchi atiefo na yenna yahwefo ne atiefo nyina so so ase e wo moasoro komde boyen na senia yenua bai ebesun wo ha de na werehosem atu ye nyina ye nimu a atiefo nso so e kan wa Akoma na osomu se obe eboa no na me adom kakra manfo keka wonsa se se mpanimfo se tietia na botoa nti kakra de aba na enne na yebuku appointment a yekoye okay ne doctors nkokushia mpa chomo ko he konfanochi okay konfanochi ye di kan ko ye polyclinic honomo okay ti honomo ehwe no nom di kan me pa cho benya video no menya nenti eze video bi nti ye benya video no okay nti yekoye omoma eje card na fi omudi kokokire ye doctor obedi kan ahwe no ti doctor no toto na no isebisa no kwan fa so e ba ne ye ne ade nyina ehu ye no achi okhwe se ne ade na nkasa nso te okay ya na owie no nso so ade ne nimdie e kan ya yenu aba no so aka kire no no nso chrochro ne niema ade ma ye no mai kokoye lab tie lab wie no mu kire ba bia nkasa ya surgery no ebeba so na wonso ye call ye nti no ne de akai so ba date okay no mu hwe senia line no si ewo honom no na se anodin nti nenka ye pe no chinechi ya wode ye so ye sentimi anka to ma hye nyambo a ifia de be na otwe okay se nyame adoma no pa no yemra omo hwe no munye ifia de ye na otwe date ne 26 April ya okay na doctors na hye se omo be ye ade no na afri ho kra amana ho ato no na ne atie no nyame nim ne nuaba no obre okay ye nam nyina no adaso be giran tintin anase se konfono chinya ya sabia obenya kunya bi sesu ho bi ante so e ho aye madada me pa cho mo bra Facebook live no so utimu so te ho no kra no wo bre mo call hospital ho nyina no achia no ho yes sister in da so yi o mo call konfono chi ye ma etiefu ahu update no ye person mu update no mu say emwo mo de boaye no ye de boaye sister no won say after that no ye ntimi mbaye embe mo update bia nti na me pese eja wo na oye ye mpanyi a wudi akire wo mo hu bempempen so a akwa akodru nti de bia atade we ya na otimi hye bibia atade otimi hye ni otimi hye bibia biem gise nyame adom ne si free ho no free ho a say we no kra na hye no no say okose na wudi na chi a uhu se bibi wona chi okay so woko na wudi na chi a se wunnim ade kura obadwene ho a na sister adan bia na tade e woro ana na se den atade hye no so pa o so still na ade na pie ana wasan hye bibi ase chichiri kakra betimi ama ade na kofom kakra but still oko na wudi na chi hu se ade na wo ho titem bia wo se onam a we na se de opagem kakra no ne mu ahampom onam bia o mata de ngu ne ho sa o sofa se de wo pagyamu no ni mo ay kese de be ya enshopi e wonachi na de no nyame anim ni anodin nyame mo anu minim se senia udi akire na konfa no chi e da o mase pa na ma na ye mame ba ko fe ne Catherine konfa no chi na
otro nsohwe ntino okay oyiye ma yenu aba vida anti-vida ni bibia senka yen ankasa pa ne ekoe dia nyame anim ni nkamunya David kaka do kre bia fe ne nsa ka bi yes sister vida konfano se nya ba bia ye koba ntentem sa yes sister vida nyamko shira no pa ujane wo ye nyina onso award ja nyina bi di ye nim kada ye gie ye kotua ka labo ye koye oye se yo gie ade o runabout no so aba ntino ye nkonkotua sika no na afi ye nkolab baby ode metan aba nam da so tiwa na umpini so na hwan na ekwa mo apini so la ne boho sa boho oba ya na obeje sika no we nyina free nsem no no a okoko hetuetua bibia o man so de call lab a ese within be 20 minutes na se ho no yetimi free ho no mo a ye ko baby foforo ti nyame adom yenu aba no so ye no kwa mo kofie okay ti sempa ye ne ebo se rode be ya adom na betu ye nyina asomdwe mu 26 no na yakona afi nyame number no so da ho enti no wa e kan wakoma se boaye sister na ne surgery no yentimi enye na ekabia match no adaroma kitu ebia nsa na onim omu a eboa yen doso na mienem ni okay omu doso okay metimi aka se omu doso ankasa na ya bene kakra okay nipa kakra ebetimi aka abo wudin ene obi ti say nua ba Janet Asuman nyamishra Charles Kwenu utie di na bia ono so be frinkran bia di frinkran na ba ye afi Sandra Kujo ya Hana esiao yankopon shramo na afi Sadiq Abubakar Emmanuel ameshre nti dini bi hon mo awbo so to bo sikakra na afi Emmanuel Ayikwe Peter Akon na Andrews Apia Joseph Edu Richard Asare Redu Elizabeth Nuama na afi Queen Sabi obekaye ne nua e ma me Queen Sabi 400 cedis intino baby asabi etua ne de eduruye no hon ya bobo eduru nyame adom ochena e be san to so afiri ho e de akofom inti yesrew se utua bi na wonti wudin aye ntwa wonyaye e ne doso me akra satenura me hwe no na nipa contribute ye over 90 I'm sure. Think kakra ne be bon kakra be 50 series, 30 series, 20 series, 100 series, 200 series. Sa kakra. I'm sure. Ben for city na boto akoti abanso ne anwene. Think kakra say no. Nyame adom ye beduru ye bohye ho. Ewrade nhira ye nyina. Dan na wo ka kire omo a omo atua. Omo contribute amiahye process ya si. De meka no se twede ampo Nyankopon ono no hira nipa. Bible say Nyankopon hira mo nipa ye odefo bridgeman ka ho. Bia obi eyi sika free bia seso seso aso bo besia obi okra mpo ameka say na oni bi na ne fon so wagina so abo besia afri MTN ho no de bi ayadoye so anko fo nyina de meka say rade on hira won na on hye wa na mu obi so ope pepa so obeyo nanso otwe ema awrade hira obi bia na brepamu kakra be ka ne so peso de yadoye no watimi aye brebi say dura utimi so bi ho pre no onya obeyo nanso kofa no hefa Erade unshira yetifo ni ahwefo nyina wonto obi aboto obi adwuma wo ye erade ntonsu pangu so na enkoye ne brebi se mu ye hia omo a onso atimi ayi bi aboa ama wona ni bi nso so no onso atimi anya bi yadasi bebre nana bila kantanka ono na ye chief producer ewo Akoma mu Nsem eno ne wadwuma asisi ewo ye Peggy nana ya adwa na ho tese ene yesene nra okay ene de ohwini mu ate nyame adom wakra me no ebie ye de nyame ase se adwuma we hia ja ane enti se ba ne sana na ye bibie wo ho but nyame adom ene yesene nra ye den obade ase na ekosen erade guso eje tata yenim se ye bedru ho no yes. The road is already clear. My God is Otokonadu. When he talks, he does. Reverend Sia Apai life. And the one I feel. Oh, shine this area. It's also why I feel. Medas. Who crown am a casse. Also more half cass. But me who am a cass or a quarter cass. How are you full cast? I'm a full cast. Reverend,
Eni me ko saying ya tamfo na ebere nyame egusu shira yenko na ede nyame asese dwumadi efrase yenso no erade ato soro busu agusu na bibia ekọ kama na ene no medemenchia ema programs manager. Okay. Mr. Kofi Apia. Okay. Ana me ankasa me madam ba kope ma fosti me de radenchi amano pa. Ana Captain Smart. Na Nsem bi oye me hu dede e wo social media. Sa Anye easy TikTok. Ngofo kra na frefre me say na de ba de no waya ma captain a obo abaso say na me se biase de ye hu no. Eni edi hu adanse. Yate eni edi hu adanse enti no. Chasa me de radenchi a emo bi enti na de ye kono sunded and bonded. Sunded and bonded. Yeda say enwie me ho eye wo fe na me ti Kofi Asante mi ame wo fa Kofi Asante. Ebusiafo se me ho aye wo fe awie yi na se me tire screens no so eye adofo mienu na omaka omo ho abom ama me ho aye fe mi makeup no saa so na pegging so ho aye fe eye Beauty Diva Salon ono na wasiesie me ni menua pegi ho ama ye ho aye fe mi ti ene me makeup ni nyina e free Beauty Diva Salon wo High School Junction Atonsu asem na mekan Atonsu High School Junction Tech Taxi Station ho na eho na ubehu no mesraw oye nails oye hair oye front or fix frontal aye chese makeup baby a wodi ko bia hairstyle bia wo ye nsuso mesra ya afre no e was 0243 680794 0243 680794 Peggy was it me ro atade na memfa ma o jena ase ho a ne mpese o de ho sa Kofi mesra o ma menchiro baby a ubenya biato na chese wonsoso no wa rock ya ma ho ato eye the dress code kame yaka ono die on feli the dress code on disappoint so chese eya me bisa ne se mama na onko akokwan so ahemfa na ya ofa oni ema ni free ne niema de demu unique pure unya bi wo ba bia enye de abu ahye apetin ni bia nyamisha no ko so sha watade enti the dress code e wo patasi kumasi he ya kumasi patasi efiefufuo junction ne so e ho na obehu the dress code okwa ase ya niki sasa okwa ase na ya Owusuaa enti na wo ha obema discount na ne discount code no meme discount code no ye na Bempah enti ukwa o se na Bempah enti na wo ha mpacho obema discount a ebesiu tu kama enti ya afre no 0244 874500 0244 ene my special person be birthday pa James Nana Eduyeboa. Happy birthday enko Emma James Nana Eduyeboa. Ono na ye CEO Emma Jackie James Multimedia. Nyankopon onhira abrantie oka nkrofo mo so masene from media journey eba bedru ene manager me da ase Nyankopon onhira pa etiefo obi amompaye ma abrantie waya ade Nyankopon enhira no afei eye koye case no so ene case no de echen kureyi Therefore, obetimi a share wo Facebook live no so Akoma 87.9 sanso na YouTube so yeda ho Akoma FM obetimi a share
ewo ho no mo kwa comment na obi nso so enya bi enhwe na na de efie ha no case no share because no as enkrofo obi ho kan na edin na epie mu no dina na san wa ha na de me ne mema na ye adwuma se mote se age tawaye masonua na mema no me ye sure so mo mume mo abeto mo na fefefe si mo bebo me yo ye mo abem de wa o de o munane de misuro me nhwe ho papa mo akwa yana ewie yi memete ha na wato ame ewie de boko nsem de me ha bi na abeda manim me patru yeti o se be se mo boye wo de nya boni bia mse 2023 mo na eye adeja assemblyman ofra me di adwuma bi ma me electrician adeja assemblyman adeja espresso adeja okay ana ona bo ne frɛ me so de adwuma ma me meye na mbuzi anse di adwuma ɛna ɔse ɔma fa nkrɔfo ɔmo dodo light ase to pese me kodundum light ni ma mu manya kwan yɛde ayi adwuma battery electrician okay say ya mu budu ya ekoto ahoma no so a entimi ha transformer no okay na me si o meye ɛna ɔne me kan ti first day de edika koye ni ye wi wode esika maaye ti echi no na osade de akasa kan ho maaye sika no adwuma no ye wi first one ye wi wode esika maaye okay ti echi no ye wi we no osade adwuma foforo ye esa kan ho maaye se yensa nya we na si we ne do ye edoso okay ene ne kan si mi wi a obema mi 2000 mampupu mi ti ense ya wota me adwuma ye nti mankasa na me si o meye eneja ochire me assemblyman no ode assemblyman no man test me de ogi adwuma no awoye no ode no ma test me na me frɛ no ti mu nya meeting oyoko hwan ne meeting oyoko assemblyman ene adeja assemblyman no okay oyoko na we him pa cho agwantem putuja udo putuja right so okay club show for oyoko okay eno mo baaye no mo sim besem no mo adwuma okay ena mo so medum ni maye ami aye okay ene ja mo de adwuma maye ye koye adwuma mo le stay pipa maye idin egusu kura nya krogusu ni krokitwa nyame adum yeso etie no ekọ kai nka ho ye nam fom ene ye adwuma idu be bi na de asa ni akosire kro mu assemblyman no no pa be aye dai ama yada ade chia na ya sa toa adwuma no so ye de nkra sa eye adwuma nyina wie se adwuma mu de August 23 mu de adwuma ye adwuma nyina wie ye beje sika akwai kwase bidin ofrewe ya o se dasi bi baba ukufre ya o se dasi bi baba ne se bi o mu dada ye mi timi fle aseme mo de adwuma ma mi but assemblyman e din de say Emmanuel Adams Emmanuel okay ofre na obatotwa papa so saa ena adwuma mko ye yentua meka mko first hin na mamo na ode to ayi anto papa so na yakate phone no ne ejai ti ya hana na ode adwuma wura number ye dey ema ye si enfre no ti ye fre adwuma wura na ye fre no so so atimdidiem so o ma ye adwuma ne ya be fre no na mo be share adwuma na ase no one mo enya nkitahudi ansa mo share adwuma na ase adwuma wura na nkasa adwuma wura de oni ya nche na se assemblyman no ni supervisor ode adwuma ne share nsa okay tina se metimu ye dia mo ne adwuma wura na nkasa enhia anka usikasem ana contract sem bia na emom assemblyman no okay ene ode adwuma ma ye ti aye adwuma wie hie sika aye asamfoforo wo kwa no da to ya wo kan o si yisi gifo ntuo muka isi yisi gifo ye adwuma yi mu di akire yetimi ko ye adwuma ba se ha ne be adum no masa afra ye se yachi asase yensa amna ni asaba yasa na mfoma asaba ni abeye ewie ni asa na msa efom side esa akọ ye dinga kran kasi aye adwuma mo yakora ba akokora okofudua edua ne bi wo so ntimi fa do memu bu abi obi dan bebu no nti yafro ne yatwitwa ndua no so na mna tietia ne yatwa asiye na se yatimi ato baby akwan ko fudua ne pan no ma ne be hwe fom wo hokro tomum kwanu tomum ama assembly ma ye frɛ no eye
oje adwuma no ye frɛ no polodro no ye frɛ no ma ne bai no ba fa boy no ko hospital eja wode nkran no hwɛ no ma akra no yɛ de no hoto no assemblyman na ne hwɛ no hwɛ akra no ma no hoto no okay no hoto no amfa akra na nko no fie ono ade ne ba ne fie ema ɔhwɛ akra no komise akra no yɛ de ne kuro no yɛ de ewuye yes enti wi sika sem no so ho ayɛ den ye kan obi ande nti ye kwase fra assemblyman no se ye nyanto ase o ma friends so de beba ne se obi o se na adwo no de beba ye nkasa ni week ni asa fra no se o se next week biem na se akwa na da nti ye kukura asem no ko eye continence human rights so okay ye de ko rights human rights but your perfume rights and human rights nya mo what na dia here ya bia o do asem ko a omudi achi eje nhwehwemu ene ye kan say human rights me dey sana meka no but you can human rights okay no okay me da say mami ai mo vanjere am go school sana meka iwe jechesi ya ndo aso nti o dey to aso ena jaire ko tiru ko yokotu panyini bi won so yedu tunanima o so be for jom nyina number e fra assemblyman no ma ne ba ho mo no so be confirm say e no kre waje adwumani scam mai enye ne se ono so be fra say bia sie no so up to date obi an frɛ ne ma so say da bi enye won ko na wodi asem ko tuma no wede mutime dia bonti e baba Akoma FM no mo sia be cheje James ma chiro mu mo sia hunu mo tie su frɛ na kwankro ma fa so aje scam mai no wede wanda mama fa so aje amaye timu hawi ya me pacho na mi bisa o se adwuma no ode hye wonsa no o charge ye no tue mu bi ana wantue mu bi pacho coins kra wa mame coins kra wa ma ena wo start ye adwuma ena wo koye adwuma ni nyina pacho na ebi esi pen se me no na ye adwuma enti contract bi ba me gema wo na wa ye na emom no wo ye wi a metimi du sika ma wa na ebi esi pen pacho bi si okay ono ye ne se akoye isi gifo adwuma okay omo so si before so oba wi adwuma nsa na yede e diskana yede ama ho to oni ekon chichime so nyante ase ema no seja omo adwuma nim nti obi dum so bobo sa na isi nyagidi yede ewuni mu se eye ya ko o ka sa watua bi da first one first ya yedi nka ye tu ni de wadi nka yede atua ni de twa trainer akofa sama ba na wo hwa den potin na ma se we no on pese obitua ono so pa kire se yesi jefo ntua ne ka na mo ye nhwehwemu ahwe honom se sika na meka ne nsa mesuma frɛ ECG do hwɛ adwuma no so no okay area fort no ma frɛ no me frɛ no so se onasmo be kan sa di ntina edi asɛm ba FM ya ni nka ma omo office so afɛm to omo director anim ne director no ehunu kwan baba so na me se me ka director no ma ya adwuma nipa no ma ya adwuma ne yere yede ne ko kono me frɛ na onya asembia de enka nkyerɛ so no ne yede ne ekɔ FM wo nti so no so be yi na no na so oboponti mo se mo a na mo so mo yede mo be yi mo no sa da se mo tua na se mo ntua ai okay nti unuanu a woni omo nam yi wo na wo de omo kan wo mo de contract ni si wo so ana omo nso so contract nko de meka ne se aseme ma ne gi adwuma no me di adwuma ne me gi free eye supervisor na wo straight okay nti aseme ma ne gi adwuma no so we teacher ni obako school akwachira de nti wo gi adwuma no sa di si me eka me ho okay se me ni omanim okay na me no me de enya adwuma no ti me so meje no fa so di e di omanim no mu adwuma ne na so ono na wafa wo mo da do ne o okay ma me nko mo aso papa mo akwa ba me pacho ewie won so church odi mu ewie de emi adawro ma boko say ya tiere say bi chense operator okay am ye adwuma wo operator ya okay ye adwuma okay tibe wo lake asisiriwa papa pacho ya ma wonne so kakra asisiriwa na me firi okay nti sa ona bo no so ho no so wo firi okay ni chini ho nti me wo fa ase no okay and wo frem so wo fa adwuma bi aba nti no wetima akoboa me na so wo me akoboa wo na edi adwuma sa na wo chiche mu se electricity fo na ama na adwuma bi se onye nti no se metima akoboa ne dia en kure me de wo se ye wo ye e ma me ko to me nu enu no nyina kwa wo ye adwuma no
nti ye adwuma no akodu ba bi no che se ye bi adwuma no se odi sika ema ye konso wa ma ye hwe won so sa ma anje na one na ye bi da medical na ye bi pen otua meka okay che se ye de kwa start we se no ya de wi adwuma no ye wi ya akoye enne echina se na adan ne ade abem che se ye ne se ne enzu ntimi ntana wo sa abra ikuta ma na wo mu di da school mu ne mani ade de ne ye de ba beda mo ma da woro ma wa ka bia ma ye na wo fa se de ntina osika na che wo se company ne ntua ne ka eni ntina meska no so nya ma ye na mepacho aden na mokwaye adwuma na company involve na munne company nso so manti o monso side na manje proper contract na mudi assemblyman nko anu asemachi cost start adwuma no ye ni mi wo mu wa mama hu wa me ye hu wo mu okay na wo gini di say o wo fa sinti won fa say wo gini fa sa nyame na ese bekwai asem ne ye keka koyi ana bekwai ne na bekwai dia na ASP Bright a champion staff officer ho Kwadwo Bright unim Kwadwo Bright oya yesem o no wo central ayesem we very future IGP uhu ne body na se me producer the AV so don't mind the body oben na dwuma di bediwu no wanga sabon se police ne munyame yodo nti chief ene me wo mpesiaso asem na me kan enti nyame nhira minim sa ohwe me pa minim sa waye me bedio ASP Bright a champion ye chewe wie papa na de facial expression ne de mi stroke rasa me bisa wasem ada me de woka da bi mama bachewie ya wie de boko bacho kasagu mic ni mame ewie de boko se de me papa ene menua eken wona bone fa ye se ye nkoye adwuma me pacho na mpesa me ti ase se ofobia separately ana se okamu bomu like ofobi ofamu bomu ana se ofobia enko ofa obi anko nyina ko hia ka bomu bia ne kura wo fie so okay pacho yentio enti wona bone frɛ me eka kyerɛ se wanya adwuma bi na adwuma no ye dodo light ase eye low tension ne wo fie no en molo be wase kube ebi enu ye wase a eno ni ho adwuma na de ye koye to woni ye kan se adwuma no wo start na wo ya aketu ye ma wo hwe ko pim se obewie wo wie ya omdu sika eden ebe ma wo no nam ni nipa bi so enu wanya adwuma no nti ono so ni nipa no aye nhyehyeye wone na aye nhyehyeye nti wo wie ya odu sika be ma wo ti ene ne starting ewo lake ensuo no ho boso twe ho okay ne nkuro wo ho ye ho nyina nti wie ye ni 4 days ene yensa kan yesika okay ti yensa kan yesika no ye se entoaso wo ho ese etoaso ne start feyi ase ne ne no ko feyi ase eno so ye wie ye ni 3 days ene yensa kan yesika ne hu se adwuma no eye se adwuma eni o mayimu sa nti eno nso ye ne betoaso aye adwuma no ti eguso ene ne ye no sa ka kire se se omde bekwai district nyina ama no mame ka kire se wona bu kredi e doso ti se ye krodos se de be marketua no aye bibia no so uwie ya achakura na atwe wonsa beka ene contact district di akeke mu nyina ye be ye frame enti wie ya yensa beka sika ne si ate ti ehia se ye adwuma na ye adwuma na yakua nim ne yakɔ bosome stay na ne enwie ye ka kire se sika ni ye ho na om so odi ato onwanim om ye wie ya dana yensa beka sika ne si ate ene ye bosia akura ye ka kire ye ho bosia akura wukufi apɛ bosia ne fabra ye nto aso se ye nyina ebe ne intentem a ye be wie ensa beka sika ye nyina gitum nti oni pa kuro kofia na apesika na kakra na odi aba na odi eto adwuma ne so enkuro no so bebu akwa awowa wo kokora wunya kai anase kai no kura wuni sika na adi afebi jesu ofe fom na sika na wo kano na mo diska no ye adwuma ne bi mo diska ne toto ne ma bi de ye adwuma na anase den adwuma ne de tie ne se ye hye adwuma ne se ye ya ono operator ne petrol okay wona bu na ne to na ade e de ba enti so obefa kai o so obedidie o
ni nyina ya wa usika ene okuduru ba bia wonabo no no afre ho wonabo ye ka kire na no mo apedai ame adem emu ntontom anyasem kutoa ti egusua ye adwuma na ti ye wie ye beduru ntoamfom kontanse ntoamfom eho ne ye be wie adwuma no ye wie ye nyina nso no mo de kai ena mo kire hwe ba bia foto bia ye sasa ye chi esa ko omo nka nkire kra se ne ye ekire omo ye no mo wie na foto kakra ba de ne ye monye lolo fe kra mfenko ye ne ya sasa ye chi etua lolo fe de ko ti beduru ntoamfom na ye wie ye no eho no nka kire se omo sendiska no anaso omo de to ona bu na kan suma na koyi ene ye se ne yate afi ho no mo afre se anwa kwanta aka dwuma ne bi ti gesi ye kwa anwa kwanta nya se omo ntua ne ye se da bi ye nko ti ona bu ne ye kan asa dwuma ya ye mebrebe wi nyanko ya anwa kwanta de no ne ye ba mi sika kam de ne ye nsansa ye chi free sika no enye sika kotoa ne ye sasa ye chi ne fa kai ona bu no kra ne sa ma ye sika ye lolo fe ye de kwa anwa kwanta ene ye wo ko de ono ama o sika ma o de ko na wo ba de na wa wo wi su sika ye wi ya musimu de tum mudi tum enne wachina ne ye frɛ wona bu ne ne ka wosu enne enam senti penini ba ko obekwai wona bu se kono enam ne subi ene wonya adwuma no ene saade ya monyem ne number se de me ka no se ye mfɛ maame se munyi ne dia monye ne number na mo mfrɛ ne bi wode number ne maame me ankasa me frɛ penini no me de to ne no se o eye no korɛ me mfɛ bibia ma no enti mu de munya ntobo ase me de be ma mo hwɛ me na atwe na me se mate me bo mi nua mama ne ye hwɛ na atwe pa ho 3 days na me yankasa me frɛ no o se krache me ma wadwuma fa ansem fon so wona me se na o pani ona bo no ne ka sa akire o du pani no de ne number ma me no wo be kwai no okay na me se na o pani na wudi atem sa pani de ni kwa so wudi atem sa o se me fa wadwuma krache efi ne ko me mfrɛ mbiem na me se me da wase na me frɛ wona bo na mbo na mane se wona bo nipa na wo so nam ni so o de adwuma si wo so no asem a waka kire me no se penini nkasa sa de me frɛ no aka me bi akyɛ ntu de me srɛ wo de fa kyɛ me na me se mate enti ogusu ni mu eye nkuta ho saa ave koduru ba bi ye frɛ wo a enne wo kyerɛ wo se enumere me de betu ni mu wana bo enumere de kɔ bank ade kya kɔ bank sika no de wo bɛkɔ na dem saa ye na ada nti na nsɛm mu ne ye se da bi fi se penini no da da ye fi se akoye adwuma da de ye ne adi sika akoye adwuma ne wo start adwuma nti sei ene saa de ne kɔ FM so ene obo na mane ene ye hode wosu wona bo katrom so munyai na de chen ya me diska ne betum na no so akoye na da sa be na atwe na ye bla ba ko ka ho ene no so ma so no de ko kontanse court ene so ye ko ye frɛ papa no won frɛ papa na asem obeka ne se abayi ntua ne ka enti ade betua ne ka no wo be frɛ yen am ye nyina ba court wo am obi abagine sika ye mfie hwɛ din ya si e betua ne ka wachina se na de chen se mfie num kura ne ntua ne ka na ye hu se sika no kem ye nso ye bo bosia na de ko ye adwuma no ye hwɛ sisi na de wo sisi yen ye se de ba be da mo mo ayen na kwa ya mo be fa so a mo be gisika no e de amai wo de ade srede ne de to ahwɛfo ne atiefo anim so mo ayen be bia mo awo bia mo ayen na wo mo ayen ye nyi sika emfem ayen ne sika na ya bre ho ne adwuma ye ko ye me makonta ba ko nyame nko anko fam owu wo firi soro be hwe fom mia ye ma no so miam de ni koduru hospital na mia bra ma bre no ni nyina we ne nsanka 1000 kra die kodi ye ne bosia buruburu ye nyina ye de amanfo ka ye ntua ye ti esre mo ada mo na mo nyisika no fem ayen ba cho ska sen ye ka wa semi wo de ye sen me de ye 25 million titiska no na eja onso de ye sen me de ne ye 55 million 55,500 ano panyi unso de ye say de mienu okay omo de meka 2000 ansana de asime no je gwan so de meka 3500 nti ka bo ma 5500 ena keke fosun so de 2500 me un say da manim ha na ze ni nyina ka bo mu a 18500 scarce or de mamo no msana kura brumpo ana kura brumpo mse ebia obi kan ye ho anu mse ne nipa nan omoso kura de emeka ho yenya honorable ewo line so honorable good afternoon madam. Honorable Paul. Yes, madam. Pachona, what to say?
Boko. Honorable Unim Mr. Boachi Solomon. Na Mr. Kwabna Apentu anso Apuntua Ana Mr. Jamina Midi can boy KK Fosu. Fosu. Aye. I know dear Winim. That's Me pacho almost say what de omo aye juma bia. Woni omo kan sikasem omo aye juma ne French mawie. Kwa afinie omu bisa sikasem aye ma abo. Me pacho ho asem te sen. Na me do na na wo Owusuaa no so. Okay. And ebi and buy and mo pa mo ma na gwa me na ante na so bi ofie. Owusuaa no so. Na me bi say me no be we. Okay. Na ya ye djuma no tan say me pre man so in. Na me ye djuma na o mo ma yiska. Ayo mi ana me pre finance no ja. Ni ni be hwe djuma no computer na omotiaka nti ye na omotia na we no na ye ya enriska so no ayi bibi ho nti no kwa do moka so adwuma no so the make an bi na gina contract na we dia mani ni pa no mabona o se ni sankan ska infra be no nti ni twa ya twa de bi sabre na ma ni sankan ya nti o moka Madam. Omunim say omo ye adwuma o. Eno omeji omusika nti preparations as omo ye wo fie bosia bi ne sika bi as omo yusu e de ye adwuma no de ji omusika omo de omo ye enti no omusika na omu hia kwan ben ne e befa so a omo nsa be kan omusika. Madam mani yes mo anka kwa mo bo na mabona enwa si kwa na nti sa friend no iboni pana manie o se mutima ina mi adu mo friend na mi friend no anka se mi magisa no mi no se cha mi friend no bi tamani na produce ni ka ye se e don ya asem no de mo beka nti se na mi adu na e tina no mi friend na bi se no kan ma so ati adawo ma Honorable madam me pacho juma de wa wo kan de minim sa woni o madi juma che kakra enti nansa na wo be die ni musa wodi obi kwakoye juma no hu se nipa no musika no so ache wo hu se nipa no obetua sika no omo nso omo nim sa nipa no a wodi hu adanse ye so no kra no oni omo kasa omo ne nkasa yie enti no omo be ye den no omo nsa ka omusika Vicentia yenya enye omo kra na eka na emom obi kra na afresi mu se si ase adwuma aye omo na ye sanse mu ntua a omo ka no manya sika ni bi e de amma nkrofo foforo a omo ye adwuma na ese nkomo no kra mu tua omo ka nkom be ye no na se sika na so omo nso mu tua omo ka nkrofo foforo na makofo omo no ti ade na mo nko mu sika ma wo omo ayere confirm say adwuma no de mi ni omo ye no de ni mo wie ya ni e plan adwuma foforo bi na adwuma no me say eye mi na mkope sika na me ye adwuma no mo de dia dan say adwuma no sa se ni na no ni ye ya mama ni sika but we dey ka di nsa ka adwuma no de ma na eni nti mi ya na mkono na mi ya na mkope de si na mi boka almost 10,000 adwuma no ni ball no na say we tell me 4,500 nti emi bia na ebi ho no ma no se ni lawo obi so kwa no ta ta mo bi school obi peka autobus nti bi ni de 100 200 no nti ni kwa san say pa de ya juma ni wie no ni ko juma ni bi ni ya dan say ni ko nti say obi ya juma ni bi fofo de ni so bi ma fa na me ni bi ana juma na kwa nya bi a me bi because amani ama fa mi say juma wo ho no enya sam ketwa nti ni Bempah ye seda emu edi adansi because we di card me call the strike ama strike for class for papa no o fe we o shele etina eni etina saa papa no oye hwan owo he
ano kwa Bempah de no mo ho le me ya ba ko ya sambe ma na wa de ja papa na me eti adaja sambe ma na me wo ju ko pa no pa no so na bo eduma bi a me boss bi man ko fo onye bi e be bo awo no ko fo na so that time so na sabi eduma ni ti di eche e eduma no na me ko ji ye eti e ba ya na papa me ye no na adaja sambe ma ni de ni pa no number ma me ana me am friend no the friend no me say na me ka say the first was only 4,500 the kind of the said man let's can me 4,500 it is all on the same is can na ko say me adaja sambe ma me so de ni komo the nation bi an na me ji free man no speech nti ene na man so me di komo nti ode ni wa say the friend man da so Friday e bi Friday friend na so Monday sa na di ni wa bi sa do nti na na me play di ni number ana mo so friend na ba ko pa so friend ma no so di na to mo so no sa eno de o man adwuma wo no de no ahya won santi ona bo adoro my bed en sa keska no so this omo je musika o musika 18,500 omo sa bed no maka musika and you ma da ma me o search na nti ni friend san na he le friend na de so na so ato me pa cho china no wo be frey yemra wo mpesu aso because say no sika no omo se me pa cho mo kan che mo sika no nya ne don fam bre me enya sa na mo kan on fam na ha on fam bre me ha na menje me fam mamo nya sa mpa cho sa enti mpa cho omo se sika no so china nya me bo ade a ene so china se bank kura na obekwa by this time de no we wie wo de be bre me na tuni nan tayo na ni na mi anka sani die no question omo amuni condition ko omo so omu papa na odi adwuma no ma wo mu wo na wa fo mu adwuma nti wo na omu ji omu sika wo no ko na omo me pa so ana mo enya sa na mo ka me pa jo sa ni ka papa na de se de en fa ho papa na so ni awo switch na nti na mi adu na tiano na mi hu besi omo so ni papa bia nti no omo de omo twa omu sika honorable yadase yebe sanso aba won chen to achina mpa cho sha me time me from ben we do by the course of tomorrow no anya fese honorable yebe tutu ye nan aba wo mpasua so say yebe dan wo kawadaroma we tie senia udin siti honorable ma wa huni die enso ani di huni na de wa fabre na mayem ba wo na so wadaroma mama yes rewa ya de me pa so ye be hwe wani mpa yanso ya da wase Honorable Paul Drew, assemblyman. Ah, dear Jumama, Mranti. Ono na mentiasi o say obisa kwaye Juma wontua kana contract ejuma. Na wanye half. Wanye bi mpacho ese nsunsun so be na de abremu. Nsunsun so de abremu se e da ho che na amaye. Ebi anka ejuma ibetimi aye no. That very moment no. Yentimi ayi gato ekoye edinachi koye adwuma we. Ama akoye nsempi. Nti ama ho kire abafie. Ona we leti wakro onim se akoye adwuma akoye Kennedy. Nsine de ntokwa. Ema de sa na ebeka no. Isi wakoye de nsina nkoje ni. Ti esra no se omo dia. Isi ama ni je ni fie. Debi. Okata zuka okope enafara ese ma wona ma oso kwa da ya okwa mpaso kura ko pebi kura ya se wa ko jiske rudi e kura da ko ko hwibranti nyame che na aba ya ma wonye we ma wonye ntu ye bi adi be se ya ma o ye bi adi be se ka kire me se eno na wo ha yeah ama bi trimu adio me patro mpacho di ne de sen efem baji so mo me patro edum mi ani abisolo yire mesro na die ma abisolo nyini sisim no nkwaji iska no o de o ma wo ye bi adi sen
Ndi hade. Yamanenka. Odi akagu mic nu. Sa me ko dwa ato a. Me no yire ko kasa. Se na Ni wakandi obati ba se. Me ka obati a se nti uye bi ache. Jere nche. Enche. O ma ye ni yi ana se bufuo de so a. O ze de ye ni yi na wa ma ho kwan. Family de a ope. De bufuo su de. Ebufuo de no so de ye yi ni tu baabi. Wa ye wa de ne ko. De hin bi no ma o ye. Be so wi no kata so. O ma ye de. Obi ne kan so wi no kata so. Ah, je so ya ebufuo de no wi ana wa kata so. Ah, nti anu bi no ma o ye. Oh, catch me as a me ko dwa to ama. And one wanya na sadia on abufum banya na kumem. Ah, nti wi na kata wa de so. Papa, ozu ye bi ache. Oh. Ana bo ha mo pa o. Iso ma mu ntimi nyimu sisi mu ye. Papa nzu wi ana kata so ana o de ye ma ye. Yo de ma yo. Chama ide de wa wasi emu na de otimu so di bi ache. Ma be me die hiam ne se. Da bi nya no. Yesu di bi ache. Misra die hiam. Oye bi ache. Ye nkan we no. Ye nkan we no. O bo aye bi ache. Ni nyina aka ho. Ye nkan we no. Me die hiam pa ne se empanifo na kan se ahwene ye tempani mu a ebi nyira. Abedwafo nyina ahia wa ha. Ye nyina wa ha ye de asem na beda mu ne de. Kimesre se ko na bomfa man ne number mamo na ka mo frɛ no ninke nyina wa ha no man no me ogina ha me hu no se man no ma mo adwuma mete man na se kyerɛ sɛ me ma wa adwuma untimi medan meka sɛ de wona abo ka no anti momo na abo nkwaji ni sika moji musika wo na abo nti ona abo no ene ne wosika sem bi ka one no nkonko ka sɛ woni man no me ni no enu nti na ka me srɛ sɛ ka wona abo be gine number na free wona abo na nka wa frɛ no sɛ de wona abo kan ko mienu nyina no we gina so na ya busa wona abo na ya busa man no na nka ye nyina ya hunu sɛ ɛkyina na se na de kyenye ɛna man no de yesika no be ma wona abo ama na yensa kan na nka ye nyina ya hunu na ɔno nso so ka so onim mokora so ane ye ka ne sɛ sɛ no wona abo gina so onim wona abo ye de yini no wono nso ni ne yi wona abo gina so ye nso ye wa ha enti no ye beye ya frɛ na wo mfa ye frɛ na kyire ho anka ye de ne beto so but ɔno no ni case sesi ye ye de honorable ni anim no ye je sika wo honorable ho what you say aha ye je sika ekɔ baabi emra mu baabi a ɔno wontena ase enka adwuma sem enti no wontimi enyere no wo bibia ho ɔma wo adwuma what you say na won so ye bi a cha fe yima no da ho de de ba ye ni enka we de ba ye no sani nyina yo hawa akɔfa ba enti hawa be na wo hawa bi eni ho wo me ho wo fie wo de oyo okay ene efeska ne che ma me bra ma bre wadwuma we ho no nante ama nante ene ko ma dem wadwuma ne ntontom a awe me no me ka se me de che enye oh mo ma me keke fosu de am say girls no ze keke fosu tim ze ne side chick ne girls nyina eja no keke fosu we mi a mi nwa be ma keke fosu mi a mi nwa be ma keke fosu onne me number 1 ode onne me number 1 ana obi atwe adi sa no keke akwaba ya na so ho san na akodim pacha 2500 asai enti no eden na ekoso e de ohaw bi abrew ohaw di bebre is a girls no san na ejao ba ko na me netie ondo onyanya o pacha de kata uwia kata so ana so ondo oma akokwa nso wa me ko abufuo so ana se anigiem se ne wo fa ba bi nyeska di faska ne che ohaw bi ani oma ska na ba ma menyinie Baby ya fanya skana no enso bosia na yakwaje de koya adwuma no mo woje bosia won na nso ye den wo ye den wom contract no den na wo ye wom ya na yadodo ase ansa na ba ko na abu edua no oh okay na mododo ase ti wa bre yie pa wo hu bre pa sa
emu mo bro bo me kra nya sam kan to emo bro ai emo bro bo omo ba 3 times kra oh wani ma na so wonsa me hu nyina oh omo tugu me so obu ba kra wo mo ne bu you know mo di jam wo mo kafra nam kamekaze odi scan be chese ne odi o guess inu nya ye die enka odi ne be che na ba masa we di ono ne die ne ba kra chese obekan ya purupuru mu nyina wa hitin totom na awe na hyenutu yani ono abo be kasa na ye di achire because untimi mfo obi nya adwuma na nka se nipa ode contract man before say odi obi bo kwakoye adwuma no ohun se sika no nipa ne betua ana se mi wie contract na musika nie na from August ton besi enne na untua ye de honorable ye ne onya adwen me na Owusuaa me ne onya adwen kra sika ne de obetua honorable ye sika ne ye age enti no ochina wo hye ye ochina by the close of ochina enti Thursday say na Tuesday enti Thursday they say nya results they say scan egu Nsem because o papa panyini ene brai utimu se nkwala wo fie school fees ene na fom enti no honorable yesre wada ejaguo mu chem omo ho totroto anko omo mfa metena ha ejaguo mu chem ti wadaroma sika no ma yensanka na obia nsoso eho entono keke madam yebe dase papa je osi ayede osi honorable bi atwe dida sa edi honorable ne de ayana at times me pese mete aden o say honorable no obia ye friend honorable mean disrespect obia yes nanso omo a is ha honorable no da omo so no omo nya omo niama honorable oh hwe mama nka nche obi otie me say se woni obi ko dili na o ka che o say me a me ni wo dili no ade no enye me ame dia ne moye papa no a you very careful ko hu papa nansa you very careful no say operobu no okay so ni obi dili na o che o say adwuma me ma wo aye enye me dia ne mom eye papa no wote papa no pe na je say wan hwe betwi wadi because papa no wo no enti de nipa na wa be middleman no ono na bibia besi ne so ansa na monsa ye den akabi adenti na up to now so assemblyman say ne san kasika ni bia so you be no person who say honorable na oye no ewie peye de a na e wo say nka by this time no ono mo to na mo akopapa no ho ama no kredi aye den aba because sika yo mo body 2005 any sikai so what you am can obi ne wani de bedi 1 week ana 2 days ba ko ka hwe me say ne de no kra de asama ne san di muka obedi aba na sasisi ya enti so honorable tie me no ompe how ompe say nim guase beba ne de okwa ne bodi wa ha anhwe kra na abato okwa next year betu ko bet affect no because we din ko fa adwuma untu a omoka ene wo ma bre adwuma ko da mo san ne omo ye no so no omo wo say nipa bi so say ye adwuma ne fofra e sika da mo di amasa nkrofo no ade da man for sika no entu empanyifo ika asamene man tibi kan chebe say papa ni man sika ni bi da anya hwekra no omo wi adwuma no me gidi say to me say payment bi akoso okay yes ye be rewre mu no entu hu ne say honorable tie sika no hu ne say sika ni nyina ma ye krampo na kakra be di honorable papa no payment kakra ye den akoso eji so onim so onje hwe na bibia mfa ne nsem a nipa ye wa he oni ye producer betimi akasa no try say odomu nyina be ko papa no papa na meka na asem no onie efi na record mu hia me a mini ho papa no mra mo jim sky nyire efi papa no ho na asomdwe nye de emra nye sa me papa mo tie o makoma ento mo yem da ubu so mo a o maka sa o mo wagide se asem na jis kanadi enye no kre yes enkofo ye adwuma buo mo kwase adodo me kware mi say bia e aban adwuma papa to aban adwuma na enya aban adwuma enti aban afa ne ho adi what you say nka we nka enka ko DC ho ne mo na bia ko MP ho but enye sa e individual business e be private entity adwuma enti honorable what di animu na se sika number ana sika de maya nukure mu no mo nyamu to da mo fa ka
ni nko papa ne ho na papa kro na oso nkofo ye adwuma oso ontu aka no na wa che de ntia ya ye adwuma ne fenchem na ye nsanka ye sika no nche obo manye sa de a bebi asem ne ko no se producer ni omo kana sensi di a bebi mrada no ye de beto omo saka musika adwuma ni bia fatana ketua yes we adwuma oso etua oka that is it. Okay, yeah, that's bebre Papa J. Na me kai o say Akoma 87.9 Akoma mu nsem na wasungu so a wo hwe na wo hwe no wo Onua TV YouTube nso ye demo mesra uko Facebook live na ya hye na obi nso so enya bi nhwe me ka kire o say wo how bi ana say wo nsem bi say bi o wa semi bisaya eya frɛ 0530 507891 49 sorry 0530 507849 49 da ho me say 19 asembe nkre ni producer akokran so na eso ototo papa so say na dey ni me pa 0240 5078 na yanko grow fine I say grow fine oh grow fine Dr. grow fine with ya doctor memo akwaba who grow fine me grow fine me produce a grow fine and then Nsem oji adre o grow fine sanity and you say me ya grow fine the amount ya grow fine it's a some way grow fine ambassador wow producer ampato we am sign ohun me producer na man nsa so ho nti ewie ya ni asensan doctor den na wo ma ewie yo and ye ba bedin komo afa namness e kan namness a de ya ni nimu an say anansi achew de ye na ye mama nim anansi achew na ya hwemu ahu se sa namness yi wan hwe ye a obi gya no de yare akase de gya okwan eno nti ye ba bisua ade afa ho se wo ho na wonsa ana na ye otitiritia e de na wo ye fre wo nua ka che Dr. Grofen aba ye ba bisua de fa pen ana phone na gi number no na ye hye nkomo no ase 0244 59 65 32 0244 59 65 32 she kan namness anasa minsa imtititia de ehwemu ana doctor fo ye hwemu a kire se yeyi enipa edu biasi ho a emu enan ensa umtititi na sai nipa nan mienu benya pressure na mienu anya stroke mienu na benya stroke no ba ko o me survive obeduru hospital no woko mienu na aka na omanya pressure no ba ko de pressure saa be kwa ko do stroke no ono soko inti yare a ekuyen boko eno nti a doctor for atu ni dini silence killers omiye 4 de dikan heart attack hypertension septicemia ene yenu panyini stroke wan hwe yodo be koboko na obusa doctor bia se de na kofa yare ba do be ka kire wa ne se ya na srade na noma bi asisi ntirinum kwan ntirin ye mu ahodo miensa de dikan friend artery capillary in a vein artery no na se okun abo abo se moja kosen nipadua no aye moja na wie no wode ma koma no na wapompe e de afa nipadua no na saa entire ni kwan se bibia fam eka oxygen enframanura wa home papa no nipadua na yi enuane a wadidi emu ahoɔden na efre nutrients no ene saa nipadua no afra de ama akoma no so on pumping for artery no na enko nipadua na kwa nyina se de be ya nipadua no be grow fine utiri nwi baabia wo hwa ne wo baabia wani si hwa ne si baabia o mɔwerɛ hwa ne wo so da bia wo mudi ekwan be no mfa so wo mudidi eye moja no ana akoma no na air pump di saa nuane no we afra ntirinum akodi padua na kwa nyina na nyame anya wado na srasra de kodi dantirimu a emma emoja no entimi pumping koyie entimre bia doctor be check na wo said da 128 a ene wo be check no na da 200 na chese bibi asintirinum kwan enti wo se ahoɔden ana akoma no hwe ahoɔden foforo edi pia emoja no emma emoja ne flow yie eno ne se wo de ahoɔden ana wo de pressure ato akoma no so
ɛno ara ne high blood pressure ti pressure sɛsɛ nyinaa ho ne firi yɛnum growth farm yɛduro no sɛ de bɛyɛ bɛboa abiebie ntininum ama nipadua no adi afurusane ana mogya no adi afurusane nyame a nyɛ wadom na sradie gyina ayɛ yare kɛseɛ yɛfrɛ no atherosclerosis afei deɛ emogya no ntimi mfuru nkɔ wadwene no mu yie enti basa na wontiri na ɛsoso wadwene mu na asase ewu deɛ so wano wu a wano bɛkyia deɛ so wonsa ewu a wonsa bɛkyia obi ntimi nkasa obi mpaboa timi firi to wo hu nyame a nyɛ wadom na saa dwen tini paipe stroke ɛde wo kɔ yɛn growth farm yɛduro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ fine na da bia yɛba yɛtufo sɛ ade a yɛfrɛ no nkyene asikyire ne anwa yɛnte so sɛ de bɛyɛ bɛboa ne yɛdi akyɛ because saa yare boa ɛma saa srade ɛkɔsoro yɛn growth farm yɛduro sɛ de bɛyɛ bibia bɛyɛ fine mɛsɛ ti saa nɔman so ɛnyɛ sɛ wobɛkɔ doctor bɔkɔ doctor hɔ no wobɛka kyerɛw sɛ adeɛ bi wɔ mu yɛfrɛ no sodium ɛkɔ soro nti afei deɛ nkyerɛ no koraa mɛni biem ɛsi wobɛkɔ hospital no yɛbɛka kyerɛw sɛ cholesterol level kɔ soro nti fei deɛ anwa ɛne namono mɛnwe biem afei mɛni nkyerɛ biem na ɛde ɔhaw bebree brɛw ɛbɛsa ɛmɛɛma no ne ɛmɛɛma ɛkɔ fam yɛn growth farm yɛduro no sɛ de bɛyɛ biribiara bɛyɛ fine na da biara meba meka sɛ saa bere yi a wotumi kɔba koraa na te sɛn na yare stroke aboato hɔ na wayɛ bed na mo abusuafoɔ yɛn growth farm yɛduro no sɛ de bɛyɛ biribiara bɛyɛ fine gye number no ne yɛntoa nkɔmmɔ ne so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 first robert sɛ obi anya pressure ana stroke na yɛ panyini bi a wabɔ ne bra wie sɛ wɔwɔ akurase a ɔno na ɛwɔ ka ɛbɛ kurom saa nkrofo yi na didi enuane a wɔn pɛ nti first no bɛso obi anya stroke na yɛ obi a wabɔ ne bra wie eno ntini ato dini asikafo yare ɛnɛ ahiafo yagye yare afa yɛn growth farm yɛduro no sɛ de bɛyɛ ɛbɛboa sɛ yare a ɛbɛbɔ so yi ɛyɛ preventable da bia me ba me se ɛyɛ preventable ubisa doctor bia obetumi aka kyerɛw sɛ ɛyɛ preventable kyerɛ sɛ yɛbetumi asia no kwan yɛn growth farm yɛduro na mmoa enyi yisrade ne firi nipadua no na mogya no entimi ne afurusa ne yeye sɛ de meka no yɛde yɛn akase yɛkoko na yɛ aduro efrɛ ne growth farm ɛno nti ɛyɛ mogyaduro soronko yɛde growth farm no ato aduro ne ho nti wokɔ na akoto aduro no bia mesrɛw ɛyɛ mogyaduro soronko wo hɔ na so wani so biriwa growth farm mogyaduro no wakoma bɔ periperi unsa no na yo titiriti memfa nsa nanse obegyaw no no de pressure any stroke ina egyaw kwan waposo yɛ wo ya obi wo so da na dwo ntimi na efre na dwo ma na sem ngro fama yaduro no sɛ de bɛyɛ bibia bɛ fine aduan si wona ntimi ne dia yare yenua ma menstrual disorders obi wo ha mfie du na ne menses ma mfie num na obanya ne menses mesrew efri buso mienu kodu buso miensa o menses ma ya yare ko hwe growth farm yaduro no obi de ba na obɔ ne nsa no obi de ba clot mesrew no growth farm yaduro se de be ya bibia be fine empompo obobɔ na paya mesrew no growth farm yaduro no ebo trimu a ediwo na ba sa na odware wie na de afi wi ho an growth farm yaduro se de be ya bibia be fine wo ye bema ana oba no watenka atia yira hwe growth farm yaduro no nyesa heaven wo nkobi heaven ade de na wo ha na asase we so ade a da etwa to ye orgasm nti wo ye oba ana bema na wonya bia da kise unim ade de woni ya chi nko heaven ho di number no ne ya chewa bia obenya aduro ni bia to woni aba wo sere 0244 59 65 32 0244 59 65 32 busa so for be ka kire heaven ye nko ne kwa oka orgasm asem se beluchi asori ejina waye papa nyina wie no akodu heaven yeta no ne busa so nya orgasm se da bi o se sai ko heaven e ba ani ebi mo be sai wa bregu em go farm agedro no se da be ya bibia be fine Asante region ha de be bia obenya grow farm agedro ni bia to se ye pharmacy herbal chemical obenya grow farm agedro ni bia to ye yanka so waka se na ma eton grow farm agedro no usia ka na to bi wo kran ma ko o kan shi drug lane Kingswalk Heba, Tinatek, Nanabuache, Ruta, Repash, Ubenya Grove Farm, Jedroni Biato. Uwa Shama Yako, Ekus Pharmacy, House of Drug, and Aridama. Amasama, Nana Heba, Post Office in opposite. Uwan Sauma, Nanabuache, Ubenya Grove Farm, Jedrono. And Koko Fogina, Hillside, and Anti Akubam.
wo sunyan ya komoze na green light tachima fo nyina ko abibidro depo menya grow farm agedro no takwa di prisia fo munko Owusuaa obenya grow farm agedro no sa na wo bogo so na ko unique heba takwa di fo nyina munko AA mensa obenya grow farm agedro no wo kepko so akoboachi ansa ana pena mankasi fo nyina ko Jeff heba social station obenya bi wo winiba bisa Ravdi heba obenya bi wa oboni pharmacy na 1000 pharmacy obenya grow farm agedro no sa na wo tamala oko PK Gombila obenya grow farm agedro no emre nti yemfa number na ntudwa na yesre kwan 0244 59 65 32 0244 59 65 32 wo question bia emre nti frame na mincheche bunchro mini aba meba meti nkomobi human rights on madekro mini human rights nipadie anope mi bedwe mi wuse grow fine car no na mani see we there ese meje ba ku di see adwuma mu amenum fie no abenom ha ko medru fie na ade asa ai 0244 59 65 32 Samon yemfa mankoko die nipadie human rights vacho ya dase da me ko bia ho da se e be shia council Owusuaa for grow fine moje dro ai digital herbals digital herbal ena ye call maso ye ekofa grow fine e de brew Mido na den na wote ho a waye stiff sa no onno kwano no jama wa bre akos senia mensa ne menamu twetwe no emu aye titiriti mentumi mpo nsore wo hu na enwanwa enu a me fridwom bae na me ka kire wo se mato 3p garlic mixture ba enti numbi ansa na wakoda me hu ya ne se wada se wanom 3p garlic mixture emma mo tu mo sane no no da fu kofi mpo kire me se adana ba ha koye for bi bidro bi o diaba e fe no 3p garlic mixture wo ko to dwene wo na watch na watch mi enseni no no wo na bi na Eric no kwa na ene wo dai fofo bi em san wo ene me chose go so ka no kwetire nya se madam fu garlic mixture madam fu on za da ba na wo sre na wusu na musu wo ya madam fu me say apart from Eric why na san no da wa na da ho 824 and 020 kanokre na ene min cheuska hwan ya bonidin kire me before Bempah yesa the mama sumo na pai eno no ye da ben no enhwe no hweme enhwe no no nya wadanfo me na me ye wadanfo me na me no kasawati hweme edi be sen busumi miensa me busumi miensa be ba wo ya ma ya chemi etoye hospital ama yedi nsuo sisi so kafra baku miensa sane si so si so kafra me pesa so ena ho afo so original ho na me hwe wafu no etiefo momra Facebook live na momere na fu no me de asoba me hu na fu no ense na fu na so a me hu ne se nya afra su na emom nyinsen wom ti etiefo momra Facebook live na monso momme kire me monso momfa mo adwen kire mra ene ye wi producer ampesa mo go twa na scan na me ya sure say enye nyinsen na wasanyem na dienti a ye wei ene se unse emmemme bi wo ho mutrimu aden enti omu use advantage of the way we sit here no na so omu de omu akomba ya na edi ko wo baabi omu akomba ya mu wuni pa mobo shaha sheme madam for me hwe wachi wo de hweme yi won se free wafu no so na afroi me wuni sa wanyem mimi wonu sanyinsen no ewo ho wati ase yentie tupak mbacho manya tupak ana
Monya Tupac, mommy any Tupac in Ninkomo. Because a man be so advantage. O ma take advantage wo ababa one so because no boy Eric be the Eric no one number. Tina say. Oh Eric no number. Hello. Hello. Tupac. Wouldn't pa the same. Your friend saying Papa Mugi mepe wudi a ID card so
aya for muteka rebos ni bi 7 na hwe nsambode a wo betimi enya 0243906807 0244281117 Platinum or say enjoy your meal. Characteristics Ventures wamo asye eni akwakopie Zahara nupano eni eguso e kamfo edemao Zahara nupano die obienim wani a anu medro yibi edi ho adanse se eyedro na eje wamo pa efri nyadia na achechire wamo enu nti wo so te ho ye de eyeje nobody weakness Zahara mixture anase Zahara nupano bi ene betumi aboawo sexual weakness anya manko emema no so bi enemu no niema nko ye bepacho koji Zahara herbal products ni bi sansa edwaman so ayekrado ewo honom a de ehia no so betimi abodin Zahara yenyi bi emfama wa Free Characteristic Ventures ho wono medro na sa wo ho amawa fedro no ko ekoju sika wo moje omuhudi nti wo mo se edro no eye papa na wonso anum bi no enanside no de edoso be pa cho fe number we se wo pani dudu mu anase baako ena anomama wo jade bi a atena wo so ache akwa 0246348334 and also says 0248569335. Afei Nana Ajema Spiritual Home. Nana Ajema Spiritual Home. Eriasi we on. Mesi se wa ma woni anya dene ampe baabi amfa wuti ansha. Said the nkrofo bi besia ye obukata no odwene ho a wonte ase. Ebi mu wo hono ma abrabo ye boy aso mu beje ebinom. Enu nti ena Nana Ajema Spiritual Home etonsa edefro. Baba lawo o se bra naje dia memu eni atete no. Na naje dia fonso ni ade bi dia mesi wini mu dada. Enti obara ofan temple ewo Ghana ha. Ena Nana Ajema aba bebo ne sisen ewo ha. Me pa cho wo se wodie no eyede ba de sikasem ena enkoye ade bi aye pempim ewo wabrabo mu enunti wotu wani a wo hu akire awade mu nkoda na anasa pomodin mu ena niema enkoye Nana Ajema Spiritual Home ena ye kamfo ede amawo wo se wono oye babala wo sa ena obo ne ho nsamrane enunti hwehwe na kire kwan na niema ya boso ne de brosa wono no wo hu sunsun mu nsamunti niema ehinta no wonfa enwa emisuo na fe yenche wo ho akwankyira wo ya ebetumi ama wabrabo no akonani wo hwehwe ye kire kwan a eye Kaswa Millennium City Pentecost Police Regional Headquarters for eneyewo wadawo ma frena na ewo ahomenso na omwa 0248544058 0248544058 Nana Ajema Spiritual Home osi we cure but God heal obaya aben what on dia mami ewie medasi bebre Peggy Nana ya Peggy Misro yanko asemiso honorable ya said minu be makan no edi honorable no nipa bebre o ho mfata wo mo enka ntete no ho se papa ya assemblyman a ukosku ani yesero because no munim se ejenan bi ye manase ebufa so a ye frɛ assemblyman ye fra assemblyman say assemblyman ejanan ye esia se no ayema na ebu afaso etunka ewo mantem bim ti bra ne beboy ne nye den yenyi ana se bi obi atwetwe obi ewu ana asem bi saa esi baby ni afro na bo say bra ne behwe enne so de nyame ya adom ya modernize no ya mamo office ewo keme ene ye fra bibi presiding member ne adade nyina mo ka ho enka ntetene nka mushu ano achiachia ene ntuntum koto ahyehye mu a se bi na obi akura mu first nka ba na person what say there be make up be asem so first obi be di assemblyman ya 40 plus 50 plus because no obi amu say ya adwuma and abofra 30 years kra ono akoko di assemblyman e chese adwuma ni mu ayefe aben anyimonyama bam enne so kwa no mu di nsamfon na kanye sa honorable you should know more than ya yeti asei e wo se wonim se wo gi adwuma ma obi a eye wasede se wutua wonim mmra esin ya yeti ya because ansa na wonam honorable no na wonam akoba bia no no na wa ma obi adwuma since last year August ebesi this time odi ne odi ochina chi esa de number mom so mum fro bi sa papa no oye hwan a honorable on pesa wo be ma wo hu nipa kro ya se wo so sita mu da
said your moko makosem no obi ho no mo a onti o masa na won fili eya wa mo yeden o mo namu obi se mo bra bro 3 times obi wa mo bro bu na won survive na onam wuram no wo twetwa no wo buduagu papa panyimu ya wote we wo preta ona bo beda we metima ka se bia me no bebo tipen no watwe papa de ente se adi afe omo frɛ wa no ahye omo date adiche no ahye omo date ade no na bo mo be bia no kwene da me mpese megye di se ona busika na baba be ka wonsa ana bia wo de aya ade foforo mo de mo ncha ho na motokas okromu a munya di break akra bia na motokas onko parliament house enzo si enfa wonabo ene ya adwuma ya de efete se feke se wonabo be ye nanko omakwa ye adwuma ebi wo yire ebi wo mpredo ni mpena kura na ye de wo ba ana wo abusua ene kwa de wontimi nkyira de omudo musika ekoye adwuma ni kuro yi mu amanfo atentente matuo ni asika jejina akwan so ejije amanfo bags sabi mi papa ni mi nuame mo betre he de omuso mba ye adwuma no ma ye adwuma wie na fo musika mo a ya enu so se mabro agisi abeda wo ka afimu wa mi biso ona bo senka wo pa na ko bidu ka se ya ka beti ase 2005 na ya 500 series kwa me madwa mi misika nkwa agro maje obi de me ka 300 series me fa ka free ha se ko isi reji koda ne ka jeye se besu mi ne na to kwa maji because me mpesi sie anso wa boka me moka maji misika me ho beto me na wia kata bai se kwa mo nam su nyina wo mo free wo maduane kwa da wo moka because adwuma no wo mo ka preso mo fa nhase na so mo nam fo mo nyina nsu ni adade nyina bebi ebedu bia se do mo ka mo dan tuntum ye free aduane san krofo ni nyina da wo moka ebi ye breadwinner so mo ye musika de akwa ye o made obi wo ho no mo a adwuma wo ye no se me ye adwuma we na menya sika na me de akwa kwa hye adwuma fofurom na nipa na baba be ye adwuma afi na ebe wo pese odi sika na mama mo onabo me mpese ma no betia wo ena se de nana ya kan ye mpese de police fo ebeba wo ho ye wo onabo adwuma no se de wo kan se enu ochina no odi sika na beba no ye sa papa kro no ye mpese ebehu no onabo wo ne wo se wo hwe na wo gi sika no na wo de ba na mo beje because en se de mo adwuma no eni mo nyamasi abamu no emfa feeling keka wo bi enka onabo di no because wo de kan ye beka bi a kire wo onabo wanya de kura wanya de ompeso aso fo ma di ho yawo because nkofo mu nya gidie wo mu eti na wo de adwuma ne ma wo mu a wan fa kapra na taku anto mo nsem ne wo fa ka ho ni wo fa mu a eka ho na konta ka ho na ne wo fa ka ho na ni nua bema wa twe mu nyina ya mama men ka se nipa bi se won se fata so obedi assemblyman nan ai producer we nya abotrasem odi omo ka ko mo fo mo ma sei na sa kom se otua mesa ka so mo fa nche no mo ntoma no se otua because afimu wade enkeni ko se ka sem kwanke duwa sei because omo hwe wonim ehun se wobetimi aboa omo ya omo na ye hwe omo ansa na ato aba o se ye yi president free ho ne yi parliament for ni free ho no mo a omo no mo na omo tie fiefiem asem se de ko na bufie obi ni ne yinya asem na sika ntwe be de ko na bufie ye de ko asem le mai fie enti se wo ya asem le mai na se udi brene ni monyam wom na de me nua be ma ona bu ye yidie o ya de ona bu fodi na twitwi fom mesre no se de wakase wo kina no enu kina ye mra na wo se sika na ye ready enye sa me meji me po ye ji producers die o asokwaso de ya wo mema wo honom ya mama mo kwafa no na be ba kwai ho kra ye o ASP mama mo kwafa no me de se basa obi asisi obi a ene yesika sem wo dire no papa betna o ka ne bakwa wo school mu aya pam ne de na ba fie ade nti na ona ba wo se wo yesa ana wo susu na sa panyin kro na ona bu bo ndini ye nim no ya froso no wo se nya wo se didi o matama sa aka ho so omo ne o unni o mo ka yanko mo so o mo frɛ mimi ni obi aka obi anfrɛ me wodi o mo kanti na o mo frɛ ti papa kro ye ba odi no so ko ma ne mesre fasika ne ma ona bo na bo so fasika ne ma o mo odi o mo ka enye sa bebi akeke kon ya yakobone ye nya sa de ne ya hye ho bone okromo no de bia ye pese sisi nketo na o mo fam ne sa adan enti obi hwe na o hwa me nkoya adwuma edu anadwo ade me obi an ba kwa kogina kwa so
na me 1 million shembotoma ye je ye se nya me ne se twa me se ba kwa furo nom eye san ne mankitingiti we nyina because obi nam kwa so a omo so omo de almost 3 months na ye adwuma no na wo mpese odi sika no mama adentia enti so otwe na nche a ya de na oso oye eti aduabon pa wiase da no enu ti aduabon pa wiase da no why nyame ma wa botre ye da ase ona bohwe na ye de etene oda ase obeye de etene yenko TIME Time Herbal Center Time Herbal Center na ye ni omo entwetwe nkomansa na no nana o say nana mama nchire ni momu kakra so de be ya huija na Peggy ashasi ya tumba mama Facebook live na Peggy na tuja na maybe phone lines no ye ni openina ono abubu ndi no akasa production ya bomodin na akasa na ni e bomodin asen ko beti ase no ni akasa wa na o chire bi mu kakra chire yen so ono so na djuma oya no ono gi contract no e free ECG no ono so ape obi o de be hye ne nsa ma na hweso ana so openko phone be ye nti no ono abo no de ono ye konko akiri konko nti Peggy nya abotre kakra man no benya sika etua ono abo ka ono so dan ECG so risk kana ebodi na iska kese se bia o kase mi wam sika da ho aban de me kana me kofa no atua na abade me de ne ba me de ahye mo ya na obetua kura enso because adwuma na eso ena nye me ba twen me ba mi ntwa wa no ma me nkasa nwie enya ono abonko a ena o ma na adwuma o say contract ne ma akoma ko 16 enti ade a wo try se o ma obi bi ontua nwie ye wagye atum so ontua nwie but enye kura so say ontua bie entity me pa so mo frɛ mrantia ne ba akoma me oso atua bi genti a oni yen ankasa wo ne se osi oye bi sa me kodan se kantwe on se ti se ono agye free ECG hoyi ono so be make sure say o the contract ne ma fa so for apaya obehwe asere be on so kakra be da so no so aye ne mfa so ton say bia so for apaya so penkofo dia ma wo mu a enya den kakra ba be da so enti ono ntimi machirechire nsemu me disclose because onim contract a da honorable ne adwumayefo ne ntem omo de omo sika no maka omo so omo de wo mu ten o ka say onim sania sabe man no share say obetua ma wo mu enti say oba radio so no be ka bibi na so e mistake pa ebetima kriti enti na o sere say but wa share bo say nyame adma wo china sika ne be ready okay enyo ochina because de meme konkro achi konkro na wo ka no se wo hwe na se sika no emma entem sania wo ka no de a ohun enti no the contract ne ma where you wanim de atia hatie sei ya fa se openi adi Kofi Job kwan ho asem no na bebo ndin omu Kofi Job no mu ye adwuma no Minister of Roads onim wo mu so what I say ti se Kofi Job e so otua na adwuma ni bi kana so ntua ya nipa kro ntimi nko Minister of Roads and Transport was say ma ye kwan wa ha ye fa man be ye adwuma ntia na me ye bridge ntima miska se Kofi Job no dan ne ka na Kofi Job so akodan ka free ministry so what I say no so aba bitua enti ade no obi so na akoduru ba bi enti na ma akwakobasa enti opani na o frɛ no also okajen say o man contract because on nim wo no so ye hwan na be friend kwa be jiska fi no ha obede no wahu sa ni tondi odonim say o de honorable adwuma hye nsa sika ne ready a honorable sika ne nie nkofo a ofa mu no na so akotua mu ka sa neti ya da sine onchire mu Reverend Apai Sia the road is the road is shaking. The road is shaking. Yeah. Yanko time here by home right, but na road na ye clear. No shaking. Because canon yes we tua bi we me pese me hu say we tua bi anaso won tua bi. Yanko time home ra. Ye ba TIME Time Herbal Mixture. Minya baba yeko. Nana kwa medasi pi ni akwanya wo. Nana ya medasi pi ni akwanya wo de ama me. Sabre de ye beba hwefo nyina aha. Ni amobi bia kwaba e de aba Akoma 87.9 FM so. Medofo ebreso say na Time Herbal for ye je dwano a na ye ayare sabre ene apomuden bre
ena edru so ye de ebremo isanse mpani se amam ne wansere ne nyina yade enu ntina that time ye gibre eba ha eno betwetwe nkomode for apomuden eho na eneme kai was a time herba for yakofa enro wanwaso mienu abedwa so edre di kan no time herbal mixture malaria fever dro medofo ene the time herbal mixture ne capsules enso abeka ho eno so ye immune booster wonya binom a eboa ma wonkomo wo ni paduam no ahoden no ACPC tapa yenro nye na ewo pharmacy shop herbal shop chemical shop bebia uboremu ho a ubenye bi ato wo pay number na ne doctor atwetwe nkomo e dia faso a number ne ye 0244 41 76 69 0244 41 76 69 made of time your number e didi juma no eno no enu nti say yare bi ha wo yare tete wo no o frɛ number na Dr. Bejo so na watumi no wadi nkomo ede afa wo yare no ehom ena yedi nkomo kakra ede afa edura ye friend is a time herbal mixture ehom time herbal mixture medofo me bo eduro yidin no wo fie wo se adu papa no ena oba pa me ka ho asem no ampa eduro na no edin eduro na ano enampa time herbal mixture malaria fever duro ye nyina nim se malaria de aboantontom ena de saya de kodie woyi wode bre nipadua na ye hwe ye bibi mamu ha Ghana ha ya sante mamu ha entontom no so de ye ne wo mo a ena tie bia wo pono na aboantontom adi kan wo ho wo ka no ubie no na aboantontom adi kan wo ho eno nti ne behia ama wo se edre friend is a time o manim pa wo hoda na da ne debia wo be mebi aba wo ho na wanonom na aboa na ama wo ne yade friend is malaria fever no entem atwen medofo malaria ebowra wo ni padua mu a ensunsuanso a eya wo de bre ni padua no no kwasem ni se eya na edoso pa me bebubo ensunsuanso ni bi so akyerew bia manogu so meka se kra na ensunsuanso no ebi ikoso ana ebi dadi ewo wo ni padua mu nanso bia na unim se eye etridi ana se malaria ensunsuanso a malaria bowra ni padua mu de kan no etimi gya wuti paye wo se wuti edwa wo ga obi simiti faye me ya asorobren etete me obu okra ne tinitimi ya ne ya na abesoso nani wosimani nkosua nyina eye me ya nani nkosua ye ne ya na ne hwene mu nyina nso efri nsuo anaso obu okra na kata na ache no se wo hu sensunsuanso we nyina wo ni padua ne so a edre betumi aboa ne de bre ebetu malaria na se no eye TIME eye time herbal mixture enru na eba betu tipaye na se ade free ho ede amawo enu achi no watu tipaye ase ede free ho no na de malaria ma awo ede no enu so wotu na se sanse malaria bobre ni padua mu a ede awo dendenden bre ni padua wo se wo hutimi shekia na hutimi woso a na wo yem ne nyina na ewoso meso nya time no ma wo be woso awo ni nyina atu agu no kwasem ni se time herbal mixture de ye de obo ade hahama enu bina enu nsini ena doctor akeka bom ena odi eduro no aba no kwasem ni se de bia bebetina fidikasi so ameka kire se time herbal mixture no abrofo nsa no ba kokora enim anase abrofo duro ba kokora enim eya bibiduro krogen enu ntimi dofo oborem of pharmacy shop herbal shop chemical shopper dudu obi a wo pe no onsa ebetumi aka enu achi no de malaria ama nanumu ato untumi nidi untimi num nsuo ye obu demu ni nyina wanum nsuo abroso aba akomienu obu okra demu ni nyina nsuo no nsuo didie no bia ba akopɛ ubisa na osemekon enu aduane mesrawo aduane wo hoi eye ni padua na kade ye ni padua ti se ka emfa ho ni sika kakraka wo de beto ka medofo wa fa petrol enwum ana fuel enwum a utu a entu saa na ni padua etie enu nti se wutimi didi ye wutimi num nsuo ye na wutimi dwu nso kama na ni padua no susu timi an fa ho die enu nti de wontumi ni di ye edro ne time herbal mixture edro igu ni padua mu a ayi so simedunum wo bo hu sem fi fresh ase na efriu wo bo hu so kwa ase se edro aduane ebasa na aduane bia wonya no otumi di ni nyina na eboa hohuru mojam so ni moja so yiyi fin bia free ni paduam ehihye ni padua ma ni padua na kwa ne ba bia ye kama edro ne time herbal mixture wo de wontimi ka time herbal mixture wo de so TIME enye na wo pharmacy shop herbal shop chemical shop baby a wo borem ho a wo beje bi na wo so watimi akononom mesro maka bibi wonti ase age number no Fred Dr. Penny no abrama no guso ameka say number no ye 0244 41 76
76 69 69 0244 0244 41 76 69 middle for time ebo ma watumi edidi ye no na eyi enisubidie ede afru ni padua so ede abawo esanse malaria ho odin na nani edene na chese obo ready padua ma watumi di ni padua ni nyanti no emo na ni edin omutumi di ni padua ni mo di moja nim afo wo ho no mo abonse na omoja swate na enisubidie na eba enti obi wo ho no ma wonye gya ho adwuma wonye wiaso adwuma esu de bia na nani su ye ditum de bia na nani su echini no na nani su ebri no abra obenum time na begu ni padua nim no kwasem ni se duro no bowura moja nim na etiridi mowa na malaria mowa na wo mo ni edin no wotu wo mase edi free moja nim ana efri ni padua nim ma esiesie moja ma moja na ye kama ebasa woni ani su bidie bia to nkwanta mo apai enu nti de wonye gya ho adwuma nya wiaso adwuma na so da ne da nani su biri no nani su chini no time herbal mixture na make amfo edi amawo no kwasem ni se mpani se edro ebeje wa eya trema pe na media me se time herbal mixture beje wa eya bottle ba ko pe medofo se woto bottle ba ko na onum wi a enye obi na be ka cho se san ko pe bottle ba ko san eka ho esan se bottle ba ko na obenom no kwasem di se eniema be fifiru ni paduam apie ana yare ahodo be yiye free ni paduam edi ama wo no kwasem ni se eya na nya asem keto san se mpani se woto bo ba ko ede kumunuma mienu sana time no bowura ni padua mu a eyo enu achikura no obi a wo ye gya ho adwuma ye nyina nim se de gya ehun sunsuanso esitie dane da na ama moja sote de bia bon se na ama ni padua na ye basa they can full time ene de ama wo ma me a wo gina gya ho ye aduane wo wi wasan de ko gina wiem asan gina wi aso aton ensu oto a wo ginem awie bo ama me ginem wan kwa ne ma ye ni ma me per time here ba me chasha oba gim dane de bia bobo na no pa awie ne anwumre afu bon se bedru anwumre ba bedru fi no wo ho den ebasa wo ne honam yawo wo ne honam re eto nkwanta na mo apai edro ne time herbal mixture enye na ewo pharmacy shop herbal shop chemical shop bebia no kwa wo benya duduro bi a wo pe na wo nso watumi akonom titiri wo bia wo kokete so wo ntumi na wadabro so don hweba akomienu na nani ate medofo mesrewo enhwehwemu kura so miehu se enna ebo ni padua papa wo ntumi anambro so kranye don hwe nwotwe enu ti de wo kokete so wo ntumi enna no edro time na me kamfo de ama no wunya edro time no mo a ubenya time ada na de pebichi wa wasenya hode mapa e de akọ wadwuma so medofo mesi edro no enye na e wo pharmacy shop herbal shop chemical shop baby a enye na wo ho ya to pitin ho baby a nti ubowura mu wo baby a ubenya bi ato ene ubowura edwom a emeya wo mu hihye nuo wo mapampamu time e ba mecha enye na e wo mu uhu na dudro bi a wo pe no wo nsa ebetumi aka wo ye oba na o hweme ana utie me wo ensabuo mu haw o menses ni ntimi flow ye emfa ma wa kope time no wate ebe flow kama edi ama oba bi se me menses ni ntimi meye kra ababro so na mienu biensa na etwa obi se me kra me de ne de da krope wo hu se na etwa obi se me so de be bosumi mienu miensa me mu miensa da wa ye hwehwemu nyina so a won fa afro me dofo time ebeboa wo san se medimense simgwa ka cho se sa enu nko ade time heba me chate ne tep se wo ba pa wo nsabu ntumi maye wonya binu ma mesro tatashe ebeba sesi a obu nsa wa ya se oya osisim na ewe eni dane na tete wana edro ne time heba mixture menua ba wonya bi a ebeboa wo obebu nsa afa wo ho adi enu achi no obi a ne nsa ne ne nan etai sensene osiana nsia cheme wo titiri kwa ne se obekwa akoda na de pa bi beche no se wo be sori afiri ne keteso na ne mpam ade ne nan asi fom no ya na ya asem wo de ne nan be pem a ansa na otimi de ne nan no watumi ade asi ho medofo edoni time unya binu mu a ebeboa biebie wuntini mu de ama ebasa moja di afusani ye kama efiri wutire so ebesi wunase time herbal mixture medofo edoni bo reni padua mu ansa wo yare ama no enye nan ene enum yare bi okra na mbetena fidie so no na mamo so enso kwata time na ononom ye no kwasem ni se na etu yade na se e de free honum e de ama medofo empani se enkokọ nyina na mapem a wo monim ye pe omo takra de ense abo ne takra na ma ne ye kese adentia ena tridi nu wo dwaso edoso na papa e wo mu betumi aboa a e de bre e betu malaria se no eye time herbal mixture enya na wo pharmacy shop
chemical shop herbal shop baby akwa obenya bi ato me dofo ebre na ye be me so gi number no na me sorry so san say empanisi bisa fo ekra no wonyira kwan number no 0244 41 76 69 0244 41 76 69 na me ko emechia me ma me won fa wo show yi ni agro kra o show den the friend auntie o estresso Ophelia Junction ho na me ma me otie ono na di so friend say me da si mineral water aba ti obi anko pe binto ye da si bebre abusiafo Akoma mu nsem na wasungu so a wutie na o hye ewo Onua TV edam live ewo na ansa na papa bebe mu no me pacho yase papa no yenya no osisika no watua mu bi pacho sika no monsa kan bi pacho da bi monsa kan bi yetua mu bi emobia reverence here pacho brem onza me ka say the road is shaking ai we de nya tomose nya tombo nya tumuro nya tomoda nya dewu nya dedewani something wrong somewhere the me pesa me kana say honorable for no omo ye nkofo a omo ka ho ana omo gu akufuado amamuo no omo say amamuo no me kana minimuni ameka onim okokro from ha ya omo wo school bi ho na makwala bi ekoji school mu ho eye baby a omo library ho no na eho no omo nya asore wo ho nti for long time no eho aye basa na akwala ko school mu ho ko sreye ana omo de eho no ema no omo de ho no ma no onya botre siesie dem ho pa chese se de osisiesie dem ho no enya asenketo afi tama so okoje ho so de koya so ya yese honorable say ontwen kakara jesu oba na obi hu no okohu honorable na honorable no bisa na se kwan so na so me na meje ho esiesie ho no ana so wane ono de wonim ho hwe onim ho hwe o enso osiesie ho wie no honorable na nya kwan de mankofo rent ankofo rent ho e de ya sorry sati ebi hasa embeye ebi ayie ebi omo beye wedding engagement na de ono siesie ho ne de ono siesie ho no ono na asem na meken se o mane nya ho adwuma o mane nya ho adwuma o se onya abotre kakra no okase ode ho no kra be mana obema ne days ni bi enye everyday bi ono so koje ho se Friday bia no obe all night ana Sunday no pe bi obcha so je be 3 times a week ona buyi se onfa ho ma no ni sika nso a onfa ma no a ode ne ode ochena eti ona bofo ne de chese me momo suspect pa serious unim Elijah de no se green and white no all kasa no o say na me pese ofre honorable no na di nipa na odi adwuma no ma chese o man suspect say bibi akoso ewo ho so atase ohunu se sika ni bi ewo honorable no ho ana sika ni bi nso no akodi baabi a eni se kodie ti adi nipa no to so a no kura bi ewom bia no ebeda di na ya na me na ade bi wo Isaiah ebomi hu pa o si wonue wona woma woyonkonom eye adwuma bre na won fa katua ese wo mu no emma wo mu no omunue so atasenti ye onipa ni bi wo ha efa sisie efa krono chese wutimu se ade no eye wo de beta kwan bi opese wo fa su chinchim wonsa agifiri wonsa wiase de kura wo no ene ye wo de eti de me pesa me kan se honorable se sikani bia bedi wo ha ba bia ba bedi ne de ene de won bia no yan ye si a ye hunu de atwam de asie ni ne ebeba onse nipa bebre na kasa wo ha bet me peki nipa ba ko pasem cause na me hunu se onhunu suspect bi e wo baabi onhunu suspect pa se bibi koso ana bibi nso asi a bibi so akata e wo se etime daddy na nipa nyina ehunu bi eti honorable yesrew se wo ani yenimo nyesa suspect no ye de bema wo. God bless you. Medase papa je na wo kasa na mitwa wa no. Se ne na sofu gusu awoka. O se me dikan ka se honorable entimi nka nche ye se sika no ebi ma akrada me to me na me hu ni se enye hwekwa no kakra beba na bia ni nyina mpo enye dem emma
na misaka say adwuma no na me say bia ya aban adwuma wow ana mo say enye aban adwuma but o komu ECG aba be piem ana ECG nso ya de a e Ghana aban dia there's a contract if ECG na yeden eba and before say contract bia be kono ye ho budget yeden eda ho it is a budget request kan nya ma ya wo kwa yes contract no utibi kwaji loan e de yes contract the latest kan ba won sa yeden onsa aka it is says kana oje no eno na odi bebo contract no yeden eban etibi nim se papa no odi contract no ema honorable no anya hwe kra no down payment yeden ekoe enti sa sika na eba ye na adwumafo ne nsan kan de honorable eni sika di kan ye den o say di kan ba kra nsa na papa ne de no kwa ba besoso what must ba Matia say producer ba be ka say papa ne say wetua sika di enti sa sika no emra eni kamera kra nsa na di akaraba yes okay Matia sa sika di kamera no fa ntwe o moka ansa na di akabu no so ye den ababa besoso eni ese producer say osan fra honorable ni ya ka che ni say sika na aka no wono fa mra nsa wo chena wa wakwaje de aka mu kra dia papa no de wakamu no kre wakano kre say eyampa say onwa ye adwuma na mum sika ni nyina ne nsan kan na mo watua bi tikakara watua na omo mu ye adwuma ne nsan kan ne de honorable eso wo chena say yampa se papa ne tua bi eho ni asam no yes say sika na yanye de wadi ka tua say yampa se papa ne tua bi na honorable nsa ka de a ni otua no otua ma hwan say papa so otua sika ne bi de a ene no otua ma hwan enti no chena no on traces sika ne bi aka ne nsa de a on fa sika ne mra ne ndi fa fa mo wo no makoma nto mo ye no hunu se sika ne bi aka m ne ya ye adwuma na wie ne ye nsan ka hwe kura de a obi no beti sa de na se enia na me to nkra ma honorable say ebe ya ma ne say sika na bia bedi no ho a wo mfamra yes efi so ochina papa ni tua de aka mu say kim ne to apacha because ebia di ka ba ne to apacha ene de di ka ba no honorable won saka ata won sanka na won sanka o tua ma hwan contractor no o tua sika na de di ka ma hwan no yes sorry su ya honorable minim say wutie fa chire fa de papa ni di ka dia ba no kwan so ebu nkrofo dodo ane woni obi aye adwuma na wo dan sika ka afotua o kape ono wa yaka adwuma ne ba osafa ma onye biom what you say yes o ye adwuma foforo ade ne wo fa ma omo because omo dan ka omo bo pressure omo to pressure omo hi omo sika nti no e koso onwuma bebre mu wo ye obi adwuma African corner ade ye adwuma ma nipa ne ye hweso ye die piska ma wo no die piska ma wo ko wani mu no ye hweso ye African corner sa de no wo ye adwuma ma obi a o bo no na adwuma ekoso no so obetua o kama adwuma wa ni ye no adwuma ne koso no ontua adwuma ye foka papa je na say ECG for ne delays kana na se contractor ne say ECG ena o say tua sika ne den e ma no no wa tua sika ne bi preso de anko ma preso enti na me mpese ye be ko aban so gidigidi omu wi a me ne pegi na ye de aban no so no 7 months enya aban asem de kan say ECG ya aban dia aban when the down mpo ECG minister of energy minister ya why na pro de say che preso no mo de ase wo ne mo be sama ye de mo ba be hye we mu ye be ka mo asem what you say o ma say me condition preso sa na me pegi de atade a amoamo ayanto so ne de abasi ha o musika say mo contractor muntua wo de kakakra na hwe prepaid ni na fine you be chemisi ha ni na fine Thursday na start program o de white no question me unse na onto me boy o na dum live dum ne kania me be djuma ma me yes me to wo me office won ma fine e no dum live e prepaid you to cry eni na hena sa mo de contract ni pa munjia me hwe sa me si lady ye kama na tade ye di sheki enyamia ECG na tade problem wo ho road ni nya clear ECG for na gu mani ma sesa papa J obaya enti yesre ECG say contract na omodi ama papa no omuntu adeka anye sa next time ye ba ye make papa na sembio ye ba straight to ECG ohon ye di jane ko okay what you say and papa na sem ye guso aye kan yo ono obodi abam eji say ono oboma ye hu say enye ne fault na papa no so ba no hu say enye ne fault a ne ye ko ECG ye re ECG so dia ne ye ko the energy ministry mo ma contractor muntua
abandi skaba o se mo sika no ko bia wo se ko holidays na do so sa na mo kan abna na eka abna meboa o se ma o se ya de nkrofo ko holidays nko ba akokora da enti no sika no so muntua na ya ye nyanka kredi wo ho no ye nya bi ni e ka de wo dia no watua siawa abna enti abusua se de dem mu hesia sheet no wan penkwan kakra mfa wo minimu aba hadwene enti N17 Lounge and Restaurant ene ye kamfo e de amao edem ha ye hyehyehye minim se lunch no wanya bie de awie ya wunya bi ni ya tuturumike neko N17 Lounge and Restaurant wo mu nuane ene de wo mu nuane ene se efie aduane enti ko neko ditafiri mu ebo wonsa no tafiri ji wo mowremu e wo ho enuane papa de wunya fufuo no ene de nkwan e na wo pe banku no so okro stew obi so na kan talapia e bia so fine me pa chokodi di peche e wo N17 Lounge and Restaurant e ma bibia enye kama wo mo se yen kamfo enfama wo se kwaba no se wo pe wo di wo birthday wo pe baby obekwa akodi no afilie wo de yi kro na wo twere no ya hyeda fa ko honom ne joy enuane sem no efama wo mo je se event bia wo ye wo pe conference hall kakra bi akwa ye e wo honom mo wo bia ye sa e wo honom a bibia ebetumi aye kama a great junction ene wo kwada so kumase ye adwuma fiti juada ekopem kwasiada bibia ni aya fra number yi na yembuku baby emfa emao 0530668585 054276 0542787278 kope wo maduane ni bi edi na bibia nso enye kama Agbozo Herbal Clinic Owusuaa e kamfo edemao se ehahahan anase hahama yede esa yade ema yade no etufiri nipadua mu no Agbozo nkwa na nyankopon da ma wode sa atumi no ekura wo mo se wone a eye adwuma e wo ahye ho no so wo mu nimude sanse ya hyeda e de safo no afantitie mu enti wo ba no kamfo edro bi edema wampacha nyo ho chini de hia sa wudi wugidie kakra bi ebekọ na wo mo nso emfa haman no enka ho yade no betu e de afiri nipadua no mu kura emabiem enti typhoid fever wo mo esa junso mo wa ha mu aba ho no ma yakọ wono wa ba bi akwa akohye mu ekowie ache yade no se pinso fakọ Agbozo ho eye wusisi wuchepe ena etete wa wo mo se brei na yemfa hamba enka wo kumase de chemso enwo mo wo Old Insurance Junction 0553417752 na eye enkranso ena wo hwehwe wo mo ewo kwashiman ehon so number ni 0241750282 afi yede yani echiremu ewo time Herbal Mixture for asuyeye enche kra ne tese ewrabi enemu edi nkomo efa enupra ene se de time no esi eye emanipadua no da bia meka se wo de wabon kra no wo kwa wo se wo peti IME eye time enti wanumu ena ato TIME madedia fever ena etete wo eye TIME time de edroda da wo bia enemu enti se koba ne se niema nkoye ewo nipadua mu me nyade so menti apo kope time Herbal Mixture ni bi enomwate na entumi emwa wo 0244417669 yeko grow fine Herbal Tonic ho na yakwa akwaji mojadro papa etumi ebu nipadua no mojadro mu ni na super kinkon eni grow fine ena no mojadro na wo konom ya wonse wafuna toto wonse sese de wusi didi no abro so enti amakese no akwakoye kosoro kobo grow fine Herbal Tonic se wo mojadro no de eda fomboko ena ye hunu sesika eni system numu enti enkonkoma mojadro a wo ba benomo na ba ba yiwu minimum na afi na wotu na adwane ho a wudi ya kopem sempacho grow fine Herbal Mixture se bibia edita form enti se wonumu na ato wontumi enidi wonsa no wonan ena ye titiriti wonna na woda no wobunu totot pc no wani atia mepacho grow fine betumi aboawo etoda wotin kase nipadua no ayemre wonhyeda nya adwuma edin bia tituru kura ne se wasode anopa na honam eye wubo ho a grow fine ebetumi aboawo ewo saa kwan ne so enuane no ebo ma nipadua eye from ye de egu ho wa mudi eno omo honam esasan se duro no wono mu a ma ye fine prime nipadua no bibia eye kama 0244596532 0244596532 grow fine it will make you grow fine afei Ruby Biscuits no wunya bi enwe ya wo yakechi Ruby Biscuits M4 Food Limited wa mo adon Roma ena Ruby Biscuits ye de aba adwaman
so sema ka cho dada sa wo na wo ba no enye de bia na abewo fufuo wo de ba be sini nkunuane na ama na bedidi saa ma na sore ko ne fie eto da wunya wo drink kakra na wo hwe bi biscuit ni bi egu plate so ai no kra ya dimu wo wi a obemen papa enti kope bi ewo adwaman so momis aya mo hwe se wo ba no ne snack bag no wo de bi biscuit ni bi ahyem akoda na wo sue didie no ye bu kakra efa to ni munum no omokomoko bibia so ebe kama diabetes for mo betimi aresan se ehikire na ewom no eye kuma bi 0531003892 0266830003 obaya abena ribini die unse de wa oria eji grogro no utimi de boy kutia kama sene ono kra na tifia apem na kutia ngaka de wa no yenko pe bi na fine grow yenko pe bi 0243114497 ye be phone lines na tum 0244 0322498035 03224 98035 and as 0243114497 obetimi ade wadwenkyere no aba hello Abaya. Good afternoon. Good afternoon, Abaya. Adumo dini baby afrefi. Abaya, na Nadia give ka baby. Yenti. Abaya, program no. Akuti dominate you ni so kan yo. Me come empty. Mother video, we talk about that. Me so call office. Please be there no show me to kura ko ya yin madam. I'm get me on Come the man and one formula. Also, you are supposed to also do. And so you do need your drama for what you must tell drama on the money Kataka and look at the dress of the castle. All this coming like us when I was punching Yankee. I'm not sure that Hello. Pacholo radio no kakrama me wadaroma. I am see why. Yo. Pacho dinu we be free. What a man say. 1937 Twa. Yentio. Sometimes I can say. And the year no ayeku. Ama wana won di ho on ho abubugo enyina ya dia ama mani machi 1937 chon free radio no ho kakra chon free radio no ho kakra ne ente wa asem ne ye agere ye o de abrabiem ka ho dumu no kra dumu no ye na dumu Ai. Hello. Kasa. Yo, yang tu saya kan itu. Mana tuan kasa. Om saya si kamera. Ikan om ciama om. Isi saya isi. Nama di mana ni na ni ko. Oba dia nani masa na wakan yo ni bisem. Itu dia nungku. Itu cemini no. Akama wakan ono. Chia womo adasadese ai di ti obi nsemu ade ofuni de ompekata na se ojeji fowo obo ade na ni bi a onfe tika numra omu nya onu adida no a tika de kodi emeji a obi anfe tika numra yeah that's it Abusa Fonso betimi afre 0243 114497 0243 114497 and I say 03224 98035 03224 98035 hello me pacho low radio no ni ankasa hello Baba yey Womayi! Yay! Womayi! Wafei! Wahu! Wajo!
Asumjenga wade. Asumjenga nso. Mami tia 1937 adwangujo. Ajo. Bele obia. Na me am wo fa se. Go shop ku ya wa America mem. Yo fu atanta juma gogo. Ya fa the diner opuni. With life. Na me jaro. Wana bi sadako New York. Midana. Oba yayi. Yeyu. Ya besre. Wana bono so. Ese mene Akoma Owusuaa panyini. Ti mesre no for iskan emission so ane be ko be like ko prepaid no aso red ana emi be minto na me ba bi me o wade bakrawo Antinya na so Owusuaa panyin ze skano emesi no so na won TV nko turn light owia na ode eka phone na de mo timasum no mo timasum ala obetimi afra 0243114497 0243114497 and I say 03224980035. Hello. Hey. Hello. Hello. Good afternoon. Hey. Yes, I bought you ECG for a change. And you for so see in your mind. 0243114497. Hello. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Pacho radio no kakrama me. O ma me friend na Auntie Maggie. Auntie Maggie Pacho yentie o. Ai. O ma me ka try me say. Na me bi la ko ka try me me nyagye. Okay. Aduma ye ba ya eyo ado. Emi echicha. E kwa nwo gina na ya. E jere na bi la wo de wo onyi na ni free mo so won ka bi ma wo mo. Ka na wo mo gonche wo mo ka. Papa ko mo sa ko aduma. Papa la ko ko la ni. They were telling them 55. And the other day, I'm not coming my way. No, you tell me, no more. I'm not going to Owusuaa for. That's my area. My dasi na Nebila, you see you and him film and Kevin Mobia. Na Jumana, Jumana, pa. Hello. Hello. Hey. Good afternoon. Fine, me don't say. Yes, so I don't. Odini baby, I can say free. That's a free in Pong, and Blata. Hey, Mikro Messi and Impong. I knew me do. Mitch, I went your way. It's a one I will move what the other mobile no my discount. Oh, yeah, that's it. What you mean, so more honorable deviated do me as an idea more Jim Crawford can't you off for by honorable Virginia D. I say, oh, my liar, own female. The medi. I am so containers you can't move it to everywhere. Nana Villa 0243114497 0243114497 0322498035 Nana Villa mfa wani nhwa mesane no kre. Hello. Good afternoon. Acho dini baby akaze free. Acho peni abula ka free. Abena yentie o. Acho honorable no. Ai. Papa na ode adwuma ne man na ka say we chess kan bia mane dia. No no so pam adwuma ko ni dia na sister no we give. Watena so. Adwuma yenye ni sika wa ye di sika honorable. Mate. Menso me da ase. Hello. Good afternoon. Good afternoon. Pacho dini baby akase free. But so for Thomas ni free mensia. So for Pacho yentie o. But we dey dey nko pon se nam album soma program ni ekoso. Na ade ba kwa America no se o ge ni bi isu a. Nipa be ta ka se e na Ghana mranjem pedma. Asema ba ye dia ko duru we di nso. Ya abrante ni ngu a ye ke nyanza mlante Ghana mlante na ya akwadefo ma me ko ni bi se ne o twisi kan ko doka
ɛwɔ fom twa wotu di ano no ye wo wie kura sɛ o misika fama no ye be ne na otra bia na so mbi bi ta won kwan pa ma na ya ne so je iska na manaka ndi abam tiege sɛ ɔbɛyɛ adwuma na afɛ yɛ ntua ne ka ɔtena fia ɛyɛ na sɛ ɔbɛyɛ adwuma yɛ hu ɛno no problem a ɛtɛ sɛ nti mesrɛ sɛ ɔmode aba yi momma mmɔden fa saa sɛ yi so mmɔden wɔ ntiri bia sɛ sesei no Ghana ha ɛde ndi sɛ mmeranteɛ no a yɛyɛ te hɔ no sɛ yɛmpɛ adwuma no sɛ adwuma no sɛ yɛkɔɛ no mu ntua yɛn ka a ɛbɛha adwen ɛnti sɛ mesrɛ mo sɛ aberɛ nyinaa mu ntumi bɔ mmɔden ɛboa ma ɛyɛ adwuma bi te sɛ kɔ so why yɛda ase oh Facheme. Asem o kana no kro. So obekwa kwa ye adwuma wuntu ya ne ka de na ho de be hye no. Radio set no na de mo tima sum pa o. Ada mo kan ye pa. Ni ma bia ya adwuma be tima. Ọba be o ni na kan. Na mi bia ni be. Oh, but it can't be. I can't be able to go back. Then I will see that now. We will get to make your kind of man die after. I don't know. Me go this kind of man and go on. Yeah, that's it. Nice. Ya dey akoso ho. Akoso pa o. What officer? Obi de nsa akwakodo nchechesi ni sem. Na edi sika bra odi be manipa no. Na ayasem. So ho, ene papa na ka no. Enye se mabunu mpadwuma o. Ebia ye adwuma hwe 4 million woni na ye adwuma 4 million keke o se bosumi mienu untu anika 400 Ghana cedis what you say kwasieboye nipa de omo kakra omo nsem omo fa nkofo mo ye adwuma no kwasiebo nko na omubu wo mo amemfa kola imbra hello good afternoon ma'am mpacho de no be free mpacho me de Grace me ka sa ejoso Grace mpacho lo radio no kakra ma me why ayi me mpacho ai kasa ayi kakra me so me ka ni se ye sha se mo na o ma bo na se mo no bibi se sika na e wo papa no nti mo nya na enti nya da ni sika no so nti ni pa beka na yesu sagran so ya na me kasa na ya won susu on asem so ni ya so ni na o jaje me ta in fact yes I will feel ya na so so dem say you do sa ya da ba se ta de ya se ti yeah that's oh no senti me anyina so papa je na kasa na me yese kwasiebo ni ya doso dodo kwasiebo ya doso dodo se ye kase ye bie mama o mo comfort ebu o mo kwase wa adwuma ma ya mama nchi o mo ka o hwa ye bedi sa asem we bi sa kopim sa afene be kwa wiye amanfo agye nkofo sika o mo di ade ama o mo amanfa nye ne se kwasiebo na doso dodo enti be se obi bia se woni obi ye adwuma na adwuma no nipa na ya ma no wonya so mfa so a fo no so no di ama no ena so fo yi hu quotation de ma no e no me kra ne nkofo dwuma egu nyina gina kwasiebo amudi ebu nkofo nti obi aye adwuma wontua de ka na okoda na ode ho wo no adwuma collapse na ode hye adu ni adan ni nyina gya kwasiebo amudi ma munyuma yefo nipa ne bre ma adwuma koso ode tofie edi cho masku fidi bi tu kwankwa broche no onde ma ne ho ntoro hello good afternoon me tie the program pa na sudan ya dia e koso pa wo ye man no we o afete ni se me kure ni e ho ye we kure fo we de se me face so bi de fo kure fo ni bi aka the same thing e se so ni bi ti fi no ba bi di pa oba ba di pa no ma bi akuku o ba ti me fi ya de so so di ama no wonti fesuo no be obetie no kuku no obetie no kasa brepa mani wo se se na bre sika no obeyen konta dia na no we bi o head up petrol kotre kumasi aka kotre mu kuru no kwa e faso so ni be sika bi ya to dia ni no me bi kwa na di so enti sa no na yo kan anye ba ko fo e ni pa me bi ya gina no suba ya mo ya etie ni pe bi a am say we ni kama fo enti ya flamo se ni bi sa ba sa na madai ma di no ho ni ye se mu di so mo na wana mo tudi ya mutu maye kama dawo ma enye juma maye ni fato ma fa mo nba no na ni tim fi na ni ni koso ye fato ma ni kasa bi ku ni na fi mo bi la bi to anu fi na kam ni ko makaka na sisi bi koso ye se fi fa ye juma no se wa me fato jina so na me fa number no ntu job biem
Mati. Okay. Number no 0530. So person here twetwe nkoma. 0530 507849 0530 7 Sasa 0530 507849 0530 507849 mepacho owo how bia na so won komodie bia opese oni yedi a fresa number no so ye ne wo betwetwe nkomo ye beje o fel so na ye ne wo akasa kama ya da so fa calls no enti no 0243114497 0243114497 and I say 03224 98035 Ajua Meba Jinaso. Hello. Good afternoon. Ajua. Yeko. Said na make kalo. Mim pese meje di se sikano. Sikane bia baba be di wona bo ho. E na 1% o de bema ye friend is enkrofo no. Mempese meje edisa efi said ye papa na confirm say wotue sika ni bi no otue asen na ona bo ye tue sika na sika no e wo hene ya Peggy ma memfa me last caller na hello Yeah. Good afternoon. Yeah. Okay, I'm going to finish one by the Bacho yentio. Yeah, I have some Jumana. Yeah, crack it. Almost this cover. Almost my. Aya banya Jumano. Oh, Omukas, from the year I can say, acquiring you that year. The day you also this cover. On number, first cover. Oh, because we're not going to send the because you do have the music. I'm on form, Raha. Look at you. Ajua rapi up ni anko. Ya said America no. Unu din troka krabia na opese osisi obi e ha adwene. Mesre nti papa e woto onye ne mobo. Ene nyame ya dom, munyenya protocol slot na dade de mamamfo. Na mo wi nantwie mu a, onabo anso a. Akokọ ne nsoro de ebeye woden. Abantu amuka ne, enema kitenkete wo munya free adwuma mu ye ho. Ade na wo so wo fa panyin wei, opese obu no kwasea. Mesre papa ne so wotue ska na mana. Yempe de bia. Oso watue bi. Watue bia, otue bi ne ewo he. E na wo from buso omo se kapere kro omo sankan e. Ojumani wo ne ofata ne katua wo. Ti mesre ona bo wa hyebo se ochena yempe half payment bia. O make sure say the papa ne kan che se watue bi. Ne se ocha papa ne bombo ne tue watue ni nyina awie o. Enso ona bo mfa ataku. E ma wo wadwuma efoi. Mesre wo kire wo ndi ne bo hye so. Enye sa ye ne be ko nyonyonyonyonyonyonyo. Ye da ase. Eye sa so ebegu nani mu ase. Ye da ase. Papa ye ko I'm say ohwe ade a ekoso no ahu free oman no empanyimfo no ana mpanyimfo no so eba ni nyina this problem no ewo ho nansia no mete se kokofo sika bi aba sika esese yede ma wo mu no se yamfa na se 90 million ena esese yede ma wo mu a almost the esese wo mu de ma wo no 20 million chese enkoyi ohum na ade a ekoso no efiri esoro ho ana eba na bible say ade boni edi oman no so a oman ni nyina si apene eti oman ni si apene a na chese efiri niema ekoso ni niema enkoyi enti wo munhwe no muntutu wo mu niema yi because kokromoti na ye de koto abana eno a na ye besa ade atobi ye da say Reverend Sia Apai live. Papa je say de onim awie. Me kan say obi a wafo obi adwuma. Obi ye wadwuma try say obi treat ni pani ye. Emfani sika enka wo de ho.
na nkoda emo no nso konkokire no ene obi atwa school fees anya hwekwa nipa na oba adwuma na ofa aka odidi o shatade e hyempaboa no de bae enti wo obi ye wadwuma hwe nipa ni yie wo hwe ni yie no onya pepa ade ye wadwuma eno ti da manfo bebre ewiya masters o modwo mu no okay ko wo hwe ni yie dia ne de bedi wo nsa obeden obefa na mo treat ni yie na o hwe ni yie a oyi wadwuma ni kama omo wadwuma koso ade ma nti wo ye futuo kese pa komo obia enye honorable nko a enenye ECG nko a enenye papa no nko a nemo obia wafa obia woni ni adwuma bia fa na katua ye den ema no bibia be yedi medasi bebre fresh boy Papa J ewie me producer Nana Bila Kantanka Spatus kwajosa kwa de ohwe Facebook live no so na abegina machi obo machi dompa ye rasta ho ofe wo bo yesu dwefia ha beluchi bafo daako ni din no Pepe Suarez ote fresh wife Papa J nka ote Sia apa life nka ene me maame etia ne na echi kakra Queen Sabi wentimi amba me kai wo se o pese ne etwetwe nkomo ewo efa asem bia ho a eya afafa 0530 507849 0530 507849 midi edina na ya Owusuaa Bempah Chanity a nana ya Macra Sports for eba entino